dansium na yet to me diatina all day. This Akoma dansium na yet to me diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. He never made it. Echo baby ko sivi, oh how baby ko sivi. Ayaka baby ko sivi, oh ham baby ko sivi. This Akoma dansium na yet to me diatina all day. This Akoma dansium na yet to me diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. He never made it. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. He never made it. Come on, me copy and co-CV. Come on, me copy and co-CV. Asim TV and co-CV. And you brief and co-CV. This Akoma dansium na yet to me diatina all day. This Akoma dansium na yet to me diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me ever made it to come. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Oh, I thought I was Nick Kwanwa. I can't run a bisa. Miss Alfono, the soft ladies, me in full so the gentlemen. The pepe sa now no zinzum. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob say, the mob sound zero. Your pepe you saw on page my. I call can now, I don't know. The man worrying your rubbers and worry. Akoma FM 87.9 Kumasi. Itasines bayente, ang brasin ye gumapro. Nyansa ne no kre, ebe ma do at na yente. Itasines bayente, ang brasin ye gumapro. Nyansa ne no kre, ebe ma do at na yente. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Ni ebe me do tumpo, Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Ni ebe me do tumpo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Ni ebe me do tumpo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Ni ebe me do tumpo. This Akoma dansium na yet to me diatina all day. This Akoma dansium na yet to me diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Ni ebe me do tumpo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Ni ebe me do tumpo. This Akoma dansium na yet to me diatina all day. This Akoma dansium na yet to me diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Ni ebe me do tumpo. Akoma FM 87.9 Kumasi.
Disakuma edanciona yet mediatina all day. Disakuma edanciona yet mediatina all day. Akuma ejo, akuma ejo, akuma ejo, never made it. Akuma ejo, akuma ejo, akuma ejo, never made it. Akuma FM 87.9. Ayakabra baby nkosiri ohambre baby nkosiri Disakuma edanciona yet mediatina all day Disakuma edanciona yet mediatina all day Akuma ejo Akuma ejo Akuma ejo Never made it to Akuma ejo Akuma ejo Akuma ejo Never made it to Come on, Kabi and Kosiri, come on, Kabi and Kosiri, Asem TV and Akoma FM Kosiri, 87.9. Disakuma edanciona yet mediatina all day. Disakuma edanciona yet mediatina all day. Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo, never made it to Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo, darling, never made it to Oh, I thought I was Nikwanwa. Akawa ran a bisa. Miss Alfono, the soft ladies, mean follow so the gentlemen. The pepe sia now no Akoma I can FM cry now, walk a 87.9. Uncle Bob say, the mob sound zero. Your pepe you saw on page my Aka can what then upon the man worrying rubbers and kuaware. Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo, never made it to Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo, darling, never made it to Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo, never made it to Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo, never made it to Disakuma edanciona yet mediatina all day. Disakuma edanciona yet mediatina all day. Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo, never made it to Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo, darling, never made it to Disakuma edanciona yet mediatina all day. Disakuma edanciona yet mediatina all day. Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo, never made it to Akuma ejo. Okay, Akoma Akoma FM Ejoana Bema Yedoi Etu Empon Ahaya Akoma 87.9 FM Akoma Nsem Jumadi Braso and Ria Ima Komenia Beja for ya de Brel Agas Bosomeno Neda Etoso Edu Emiensa Ene Eye Yawada Baby Awobiano Mema wo Akwaba
so nkokora kwan so ede eba akoma mu nsɛm dwumadie so edi amegye so ene mmako sam nana akua koko ɛwɔ ha evangelist Samuel Mensa ɛna sikapa pastor Julius Naba awia yi team no nyinaa wobia aba nyame adom wɔde yɛn nyinaa yakwaba Ismail Haywood ɔno ɛne producer brebia no ogyina m'akyi na ɔbɔ me chidom na Beluchi awia yi wɔde yɛn ɛkɔ social media ɛno nti wada ma akoma mu nsɛm dwumadi abrebia no yɛde brɛ wɔ fridge wada ɛde kɔsi ne fiada ɛsoɔ no sɛ wohwɛ wo deɛ ɛwɔ Facebook deɛ a ɛneɛ na wato adi nti wada ama nea mesrɛ wo ara ne sɛ wobɛ follow yɛn na wa like na wa comment na wa share follow like comment and share ɛwɔ yɛn Facebook wɔ follow yɛn like program no ɛma me na ɛhyɛ ma me san so ɛna YouTube ahwɛfoɔ madama ɛne deɛ ni ahobrɛaseɛ mu a mo subscribe ɛma me na mumia adoma ketewa no yɛfrɛ no notification bell madama mumia so ɛma me na ɛbrɛ ne so a wobɛnya notification no na kyerɛ sɛ wahyɛ ama foforɔ nso ɛnyɛ bi na wɔnom ahwɛ na Free FM 97.5 ɛwɔ Techiman Nikki Pizza Fan Club GHUK Ezra Fan Club ɛwɔ Hamburg Germany Mrs. Bwedu ɛne Presido Mame ɛwie onyankrompɔn ɛmɔ ho ban na yɛkɔ dwaben ɔdɔ ɛfa hɔ ɛna ɔbɛn sika information center nso ebutuo yɛ awie wabie mu na nana asafo edu information center wɔn nso ɛwɔ asante mampo nana wɔnkwa so nyame ɔnhyira o total filling station yɛwɔ anwunaga junction no wɔnom abie mu nso ɛwɔ hɔ ɛna yadeɛ nyinaa ɔso labadi awie ɔno nso abie mu deɛ emu ɛde ɛwɔ ne taxi no emu onyame nhyira papaapa oso medase bebree sanso ɛna kofi ɔno ɛyɛ taxi driver ɛwɔ tech junction na olodi ɛde kɔ aprade na yɛnya ne nteɛ sɛ abrebia no kofi nafidie no ɛda akoma 87.9 FM ya otie ye programs no nyinaa nti kofi one taxi drivers yɛ wɔ hɔ a abrebia no otie akoma FM no onyame onhyira mo na onye mo adom edi amegye so awia yi ene makos na mame enka kyerɛ wo sɛ not everyone who asks about your problems truly cares. Some are only checking if the damage they cause is working. So may God guide you. Not everyone who asks about your problems truly cares. Some are only checking if the damage they caused is working. Nye obia brebia no obisa when you saw how muntiana obisa oh na wo problem we ya wo ma na wa ha we ya wo mu no san na echo enye se onipa kro no wodwene ho adwene pa odo owa akoma pa ma ntina ebi ho a na wonom ebisa no na emom no wo mu bisa empempen so asa haw no edidu mu akoduro sa haw no edi wunya akoduro na oda nani no wokɔ a wakase wotwea nyame na atwea woka ntimpempi no emfa nhyɛ otimtin yɛ ka sɛ wɔsere yɛ nkyerɛ dɔ not everyone who asks about your problems truly cares. Some are only checking if the damage they caused is working. Wɔsere yɛ nkyerɛ dɔ obisa ho te sɛ oh na problem no oh na kwesi sɛ oh kafra ɔboa ɔda nani a na wɔsere waka kyerɛ sɛ wɔtwea lasadeɛ nyame na atwea ne ka anipa ho ohu me nua dɔfo nti a hwɛ nipa yie meda ase yɛnkɔe na yɛnkɔdi nkɔmmɔ na saa nkɔmmɔ yi deɛ ɛto wɔ biaa ɛbɛtumi ato papapapapa wode ya ne sɛ wobɛyɛ ahwɛ yie wɔ abrabɔ yi mu ani da hɔ ɛho ya bɛmɛ na akɔ ababiyam
na wo mpom te sɛn Bachaye. ɛyɛ a woda yie Bachan. woda yie paa Bachan. sɛ deɛ asomdwie na ɛba nkakra ho no Bachan. o nyame te ase akoma mu nsɛm deɛ wɔmfa w'asɛm ma na ɛnkɔ haw because yɛne mpanimfoɔ ne di dwuma nti sɛdeɛ tie bia no biribiara bɛyɛ kama ɛna no ɔsɛ yɛbɛn fie hɔ Bachan. ɔbaako aba na wo nso wo mpom te sɛn yɛda nyame ase bɛma na wodin biem Some kwamna samo. kwabena asamoa asamoa firi hene na ɛbaeɛ Bachaw. Free. Àwọn akasi sadachi. anwonaga Bachan. susa akyi yo ɔbaa wo so wodin alice bolo wo so firi hɔ a na baeɛ na wodi ne asamoa menti o madaworo ma yɛne abere o wokuru no yo asamoa ɛna no yɛdi nkɔmmɔ kakra na wɔ sɛ yɛtu anammɔn na yɛba hɔ na nkɔmmɔ nkora a yɛdiiɛ no na yɛyɛ adeɛ kakra nti ɛtwe kɔ akyire kakra nti tumi ama mmisa me questions a na wɔ sɛ mebisa yie nti wadaworo ma saa ka ne kakra kyerɛ yɛn na yɛmmisa nsɛmmisa bi akyerɛ yɛ adwene yɛwie a na yɛbaa hɔ no videos ahodoɔ a yɛde aba nyinaa yɛde agu so na yɛde hɔ nso ama no bɔ ama akyiefoɔ ɛde asɛm na ade baeɛ Bachaw. Ose man bi na di asam to mo so. Metimba bi. Ana azu medumu TV. Medumu TV so am sa kan na TV ni be bo ha. Azu mo ha mota atam se me TV. Azu Dako mo ha ma na wo fa bi kokwa ko twa squad se squad no bo mi se me ma be Europe. No se me metimba bi azu medum TV de afa de ba bi asan duro no. akɔ ropu no Afa amuta omo ha me ase me ntu TV na me nkoya. Na mo sa ha mo ha me de TV me tu koya enye ye. Na se madam ba ko so nyehwe. O de kokoye na ade ma no. Na nipa do pe wasem nti sa na obeye de obeye ama. Itu TV ne de ko repela. Ne papa so ye ko ba ya ne papa ko for police for say. Mo ma cheme. Me cheme na so ko se de ne ba no so da bi. On ti ase. Mo de me ko ye. Ye ko do ha se de ne ba na so ba ko ne say. Papa ne se ma wure pu ne ba. Awa men kama ma preacher ma se mukura. Aso se de ne ba no bisam se mkoye de adam ho mko koye de. Na madam me timba bi na di para frɛ me. Yese me de mpere koye mko so bi hye ho. Na jibu pa obetimi a ye fa me kɔ na kokɔ bisa akora no. Se de ne ba no so da bi. Chinchira onya akɔda mu wonde de mbetum. Na fi me na fo na me nom koye no pa chewa. Afi de oso ba jime 3,000. Na fi omo ye na me na fo no kan no obe me. Afi de mbe duru fi papa no so chinchina obesa me abechim bi. Na me say na me na papa yi ni me omo ni me di dia me duru ho amenti ase. Na ja me ase me tim ko to TV foforo. Ede ma no. The TV no come out na papa so on te ase. Na papa sa momo ede TV na ba. Ti within 1 week Sunday na de ko to do offer na offer no say omo frɛ man bi na nkasa mala. Amu ko frɛ no ba ya. Ye transe kan ya. Ye te ho a ye kan asɛm na papa no sa frɛ no ba no. So he na wa nye TV no. Ti Yohana akra no so ba say TV no de opɛ. Ɛne ye de ko bɔ ho. Ye ko bɔ ha Sunday na me de me gya ho ko adwuma me frɛ me wa adwuma na my wife frɛ me say papa no say TV no. Ne ba no san tumuna. Am say sa. Ɛne de me so me ya san me ho me ye. Ti me so me ba na me to snap. Na me to ko sua. Ba me so ba na papa no so gira na me say ja sɛ wo ba no me pu no
ɛna ɔsɛ ma Europe no deɛ a ɛde nsuo sei ɛnya wo na ɔba no mefrɛ meyam kurom nso frɛ Antoa na mefrɛ Nana Bɔtwere hɔ bakyan na mefrɛ nsuo bebree ne bakyan ana Dr. Chiman na mefrɛ nsuo bi so baabi ani ana aboabɔne na mefrɛ meyam kurom Nsem Kekam. What's it in your friends saying? Kekam. Okay. Na mo friend am the bone dia say. Nsuo nine. Acha. Antoa. Nana Bɔkyere wa. Aboabɔne ɛna ɔkekam. Na mo say me dia me nya na ɔde ato me so no. Mo be say no kura daadi. Na mo the bone dia. Nti na o ha be 3 days. Na me namfo na sa baaye. Say papa ne se wasere ye nane bia. Na mo bia no so de me nane ne ɛna kyena. Na se bɛda no so meka and because say ogu me no meka mabɔ no. Na me so me di musika. The musika ma me dem so bɛda no bia no. Na me namfo de kan ya me sim dem meka mabɔ no. Ɛne me bia me na me mate a ɛne me yere na me mate obegu mani mu ase no. Se bɛda no so a se amamene bia wo bia ya ya ansa na bɛda no dwara na dane. Nti o ha we dem matuma adwuma o ha na se adi ni ba so tata me. Na wana ne dwara ma me abeto wana ne dwara ma abeto na mo ga nse me ne obi ehunu ano me nya akura na ma mo abehunu ano nti ne e bia me so me dey asem be ko bi a asem no mba hwehwem ahu ne kura wo mu no ene me de beko nti da da mpa chaw me de ba ha Yɛnim sɛ atiefoɔ nyinaa te asɛm a awia no so aka no. Maame, wokunu, maware mfie sɛn? Ba baako. Oh, 23 years. Nti maware 23 years. Ɛna mo asan bɛka mbom. Okay. Me yere that day san bɛwa me. Okay, ɛno no bia meda se. Na asɛm yi, maame, wote ne sɛn? Emma, okay, mpacho, onyisu, okay, kasame. Mpacho bi wenum kakra. Yanko, and then no form of no. Okay, mame to bona omo me check we video no emfa mame me patch omo me check mame still I see and no e wo form nti mame fa prophetess nwura no omo me check mame yenkwaji 3p mame o phone no de be ha ya ni o me patch of mame na ye nhwe prophetess Marcos me da say Yɛmatiefoɔ nyinaa aha ɛmɔ bibia akɔ aba ɛde ba akoma mu nsɛm dwumadie so medɔfo mibusa sɛ ɔmpɔ no emu te sɛn megye sɛ Nyankopɔn adom ho yɛ papaapa ɛnnɛ ɛyɛ yɛwada Awurade ɛyɛ yɛadom ama na awɔtwe no akɔ asabatu asomdwie mu na awɔtwe sɛnɛ na yɛwɔ ha ɛnɛ nso yɛne wɔ asaba bɛhyia mɛsɛ sɛ wonyi afidie no ɛmfiri ha ɛsiane sɛ ɛyɛ simadu pɛ 10 minutes ɛna me ne wɔ ɛbɔ apɔmuden mu nkɔmmɔ ɛno nti fato ha na tie bi ewia na akoma mu nsɛm dwumadie no watie bi de ato aso gye number ne frɛ doctor 3p garlic mixture ɛho nkɔmmɔ ɛna me ne wɔ ɛbɔ 3p garlic mixture ɛyɛ aduro a aba Ghana ha enipa nyinaa num bie na yagye atom sɛ aduro no ɛyɛ aduro enti pɛ bi nom
na ɛbɛboa wo paa. Yɛ number nie ɛyɛ 0248 0248 92 92 88 24 0248 0248 92 92 8824. 24. Fred Dr. Sisi a na yɛne woni nkɔmmɔ ɛne yɛhwɛ ɛmma afikyiri korɔ. Okay. Ɛno nti Fred Dr. Ebia wo problem bi number na mede ama wo no. O share Onua TV nso a number no egu screen so. O share Akoma FM online a number no egu aseɛ. Fa ne Fred Dr. Sisi a na yɛnhwɛ ɛmma afikyiri korɔ ho nsɛm. Afikyiri korɔ no ɛyɛ deɛn? Broni bɛka sɛ menses anaa menstruation. Ɛyɛ bosome biara deɛ Nyankopɔn twɛ di ampɔ ɔyɛyɛ ɛde ka ɔbaa ho sɛ bosome biara so a ye Philippine chiefs no yawo twa no Nyankopɔn yɛ hyehyɛ de ma ne sɛ ɛyɛ a ɛwɔ sɛ ɔto ngosua no so sɛ ɔtoɔ no ɛwɔ sɛ ɛne bɛrima ho nsuo ahyia na nyinsɛn etumi ba enti ngosua no ne bɛrima ho nsuo ɛntumi anhyia no ɛwɔ sɛ ɛbɛsene kɔ na foforɔ nso etumi ba enti na ɔbaa bia obu nsa wie a na wakɔ ovulation mu enti ɔbaa bi hɔ no ɔkora w'anim bere a wɔde ovulate enti Nyankopɔn de nanson ɛna esi wɔ sɛ ɔbaa emu ne nsa ɛnanson eti nanson no obiara no ɛnɛ nneɛma asesa because of yɛn nnuane die ɛne ɛdaadaa setena ɛnɛ ɔbaa bi deɛ ba 4 days ebi deɛ ba 5 days ebi deɛ ba 6 days maako na enya no 7 days ɛyɛ normal but deɛ ba da koro ɛne naanu no deɛ ɛyɛ na ɛnyɛ 3 days no kora ɛnyɛ papa biara 4 days nso ɛwɔ sɛ ɔtumi sɛ aba paa 5 days aba paa ɛno deɛ ɛyɛ normal eti wo a wo menses ba ɛnɛ ɛkyina ɛmma biem problem wɔ hɔ ɛba 2 days ɛmma biem problem wɔ hɔ ɛba 3 days wonhyɛ da nhu so koraa ɛno so ɛha wɔ hɔ enti na wohia 3p garlic mixture onunum bia na aboaw na asiesie wo menses no enti ɔbaa ovulation no wobu nsa wie a ebu hɔ no mu a ɛda na ebetwa no efiri ɛna ɛtɔ so enson enwɔtwe enkron edu ɛde kɔ saa no ekosi 18th day no wo ovulate etu ne bɛma hyia mu a nyinsɛn ebetumi aba ɛmɛ ne bi ntumi nkyɛke enti sɛ ɛbrɛ ne bɛma bɛhyia ɛbrɛ a wɔpa awo no ɔbɛtena ne na ovulation no atwam nso a wobɛyɛ a ɛnya de nyinsɛn ebetumi aba enti na sɛ wonum 3p a ɛboa wo ɛma hu menses n'ani so esisi so kama enti brɛ a wodi kɔ ovulation mu no wobɛhu sɛ saa brɛ yi deɛ matiesi ovulation mu na aboa opa wo a watumi awo afa ho afa oba na kyerɛ 3p garlic mixture ɛna ɛbɔ adwuma saa no enti ɔbaa bi wɔ hɔ a ne menses ne mu no ansa kra no wɔbɛnya ne menses ana menses na ba ana menses na chi no ɔwɔ problem paa ɔbaa bi wɔ hɔ no ma ne menses no ɛbɛba ne butumi foro no asa deɛ wɔnyem ɛso na enye nyinsɛn na futumi yɛ kutu asa deɛ wɔnyem no ɛso na enye nyinsɛn ɛnu ɛkyerɛ wo sɛ o menses no problem ɛwɔ ho anase ɛhaw bi ɛyɛ aba ho obi nso deɛ no ne ti betumi apae ne saa abra wɔnya ne menses no anaafe a wɔba benya no obi nso anya no na ne so biri no na wayɛ boho obi deɛ ne menses no ɛba bebree enti ɛba saa wɔntumi nkɔ baabi a ɛne ɛpaadi wɔtumi tɔ sɛ deɛ tie nie ɛba saa ɛmmoa yɛn pɛ 3p garlic mixture na ɛno nom medafo ɛba saa ɛbɛboa wo ama menses na ɛbɛ bum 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 no ɛbɛfiri hɔ ama ayɛ normal obi nso deɛ ɛmma koraa ɛtwa because of say ɔno a wɔnyem ɔno nso a wɔnya menopause ɛso menses no ɛtwa ɔbaa wɔnhwɛ yi a ɛde fibroid ɛna ɛbrɛw pɛ 3p na ɛno nom 3p garlic mixture ɛbɛboa wo paa ama wo menses na ɛmma no ɛbɛba ama wo nso hu sɛ aduro na wo nom no ɛyɛ aduro papa obi nso deɛ ɛba na nso ba nkete kitwaa bi na ɛbɛsɔ paadi no mu ɛne kwa sɛ yɛ saa enti na ɛfrɛ no menstrual flow ɛwɔ sɛ timi flow ɛso ko ɛso bɛkɔ na yɛ bebree ɛwɔ paadi no mu ɛne kwa sɛ yɛ kete pɛ 3p nom ɛbɛ bum a ɛba bɛda normal ɛma kora nso a ɛbɛba ɛba nkete nso a ɛba bɛyɛ kama ama aboa wo gye number no na ɛfrɛ doctor ebia deɛ mebɛbɔ so yi wo hunu bi ma yɛnkasa na doctor ɛbɛboa wo yɛ number no ɛyɛ 0248 92 88 24 0248 92
8824 24. meda for 3p garlic mixture kai se ewo toam ehwe ho a ebo enti woto a na wosom yie enti wo bie box no so a se de wo hwe no TV no so no eye saa pepepe na 3p garlic mixture etie pebinom ebeboa opa na wadi ho adanse nso e de akire afoforo ede na kofa saa problem yi ede ba ewo ma ya fichi krom bebre na ye ma binom a ye no no nuro bi anase ye de bibi ahye ye nsa ho ana ye wo opanie bi a ye mpese ye benyem obi nka se enkoye na emom eye akọ doctor papa ho no onye ma wo enkogina nkwa nchen se anti amaba adwo amansa ekoye bi wo ha ya timi so me ekọ maame ebe ma menses na ba bebre ana ebetwa menses no enti pe professional doctor ana say midwife nurse ni a obetumi aye ne kama e de amount na aboa enti na hospital bi a family planning department okọ a de ebeboa wo no ni aye de amount enkoye ne wonwunan na nkofa problem amfa mmerɛ obi nso de ye awo achi enti ma ne menses no eye basa enti na wo frɛ ni a na doctor achirechiri mu obi nso de ye ebra wawo anase wanyinsen na asɛe miscarriage ɛno nso ti ma menses no ɛhaw ba ho enti ɛyɛ bebree frɛ yɛn na doctor ɛne oni nkɔmmɔ o menses no ɛdeɛ na asi ɛwɔ ho wokɔhyɛ paneɛ bi wonum aduro bi woyɛ biribi wankɔ hospital ne ɛyɛ ma awɔ akɔfa problem ɛde abrɛ wo anaa ma yɛni nkɔmmɔ na doctor ɛbɛboa wo gye yɛ namba no nkyɛw baabi a bɛnya 3p atɔ ne yɛmfa yɛn nkɔmmɔ twitwie no ɛnsi yɛ namba no ɛyɛ 0248 0248 92 88 24 0248 0248 92 88 24 meda for 3p garlic mixture ehun komo na me no airborne no pharmacy shop bia ene baabi atu bibidro wo Ghana ha de obowura ho a wo se ope 3p garlic mixture ye be yi bi di amount Kumasi Bora Kolena Keba Dani Heba Kriske Heba ubenya 3p garlic mixture Hofo nko Albert Sam Takrade eye AA Mensa Koforidia Gabson Pharmacy ewo ho Mumuni Away Enterprise ewo wa ene cathedral no ene di nhwe ni mu wo fa kwadwo Heba Temale baabi a electromat no wona UDS nso ko ho no mu a Charles Heba ewo ho Wedem Pharmacy ewo Ashaman Wedema okwa wo benya bi ewo ne nchen Little George and a Health Alert Clinic omu nyina won crying King's Walk Kobsam and a Angel Heba so Accra Okanshi wo de Ghana baabi a wo hwe Onia TV wuti Akoma FM Bora Pharmacy Shop any baby atom bidro bia bodino 3p garlic mixture wafichi kromu how dear ebesiesie no amwa ye kama undu menopause enso menses ni twa me enim komo Dr. Beboa oje number no na yemfa yenkomo no ensi ye number no eye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 kai se edroni din eye baako pe 3p garlic mixture yankopon ya adom adase ne 3p eno bedi ahia yakra Yame insha papa aha ya Akoma 87.9 FM Onia TV Akoma mu nsɛm dwumadie no na wo hwɛ na wutie no ma menkɔ ɛyɛ boloso na ne yetie na nemu asɛ bolo yɛnkɔ me pato ma memra fam kakra sɛ ya wo ho twebra fam kakra okay ɛyɛ bolo kasa nti wo so wo hɔ na siya dini ebae nti wabae na obebisa sɛ ukunu wa na mesi wafira adwuma aba na wapie na oka sɛ memfa ne number ma no na mebobɔ number nti ofrɛ no na wagyae no phone wodiem na phone ne bele nti e bele na oka sɛ o wodiem ho na meka sɛ oni diem na mesi oni diem na o sɛ obetima awuram na mesi obetima awuram na owuram na oni ho na opie nti opie na o sɛ ene memfa nkra ma no sɛ ai mambi ono o papa abi case sɛ ai wabebɔ awura ni dem sɛ one ne prepare omo prepare na ne nsa kɔbɔ TV sɛ obe repino ɛna ne nsa kɔbɔ ne TV na ne TV ne be si fonte TV na sɛ omo sɛ onye o sɛ onye nti oba memfa nkra ma no sɛ ya onye den
ombla police station no and see you. Nti opi anche bia na we ebai. Wei ne hwan. Me kunu obai. Ukunu si wei, ukunu timi ye wei ma ne ye. Haba. Afra wa show fachem. Yanko. Nti obai na obewura mu na o su na o se na me se aden. Me ba bolo ma me kwa ma na somra. Na me ne opoman enkodi enkomo. Opoman eye mambi ne wofa. Ne papa. Eye ne papa mom ne wofa. Okay. Hello opoman. Hello, yo, Opoman yo. Nene Apostle Theophilus. Abeto me pacho ayi mambi wofa ni. Aye, man be of me. Yo, me da se papa. Asem bi aba beto ye na so na no kra ye ba ho. Efa kwabena samoa ene wo fa se eye mambi ho. Papa wadawro ma enokra a wonim fa sem ho no eye den obetumi aboye mu kakra. Yo, the papa ya ba ho de asem na tu mo ni no. Ono ne de asem na ebedan me se ne e koso ni. Nyina ne se amambi TV waso opeso dum ne endum ana ofre ne so mbe de o mbe fe no ndum TV ne nye de emma no. Nti okwa de ne sa hye de bia yedum TV no. Bra wo mia TV ne so na wadum no no. Ana glass na wani no. Efiri bebo ho. Ana ye de epaye. Di glass le paye no. Ana o se o hwe glass na onye de onye ma no. O mu chinchini pe ya o manya glass ni bi. Na papa no at the call police station. A call report no. Ama police wo be de ever find okoi. E ko born ka. Inspector no me minu oba ba ko bema ba ko. Obi aje no 500. Ani nyina ko si sikadada ne 10 million. Nti omo so waboni dua. Dua na wode abono no aje so oyede odane. Ono mo de betu meni na me frɛ papa yi. Na me de tu meni. Na papa no sɛ dokore dua ndi wabo. Ade nti na obo dua. Ya ho no no kyekire me mu sɛ wode akotu meni sɛ wa repu ne ba. Na wode ne call police station. Omuru mu hwehwe asɛm no mu a na yɛ sɛ rape asɛm bi eni. Ne mum TV asɛm no o makoda ne sɛ rape. Wa bra enye rape. Nti bra o kaka asɛm no kyɛ no na ade ne nte saa ama na Akoma kɔsoro. Na o ka sɛ on rape ne ba. Na so no de beto no so wa rape ne ba. Enu no de ball ne dua. Sɛ ade onye no mo de beto no so de. Ɛnde ɔno so wa bɔ dua. Dua bɔ ne nyɛ de enhwehwem. Na de no kura bia nyɛ de ended. Nti no echi na Opoman no so ma nipa. Sɛ yɛmfa beto menim. Sɛ ne akɔso ni. Nti yɛmfrɛ papa no na ɔndane edua no. Nti ya mame to me nsa frɛ papa yi. Ono so bae na yere so bae. Ene yɛ nyina yɛ tena ase. Na mame ne bisa man biye me ofa se ne sɛ. Ono na frɛ ne kunu so mbe dum TV mana na se ne kunu na de force bae. Ono so ono na frɛ ne so mbe dum TV mana. No se ne ono opa no no kure no opa. So what frɛ ni pa ne so mbe dum TV no no be dum TV a. After the rape case na mo de to no so. Na oba o repu o se da bi. Wan repu no. Na wan repu na after the mo de rape case na yɛ de to no so. Ene na man bufu a mo so de bodua. Na sɛ ne minim kakrafa asɛm no no. Na mo so ondane. Na me so me ka sɛ ende ondane. Na papa no so de na asɛm tu dwa sɛ obɛdane a. E ka na o man ko ball police station no. Obɛdane a gye sɛ odane ne sika yɛ den. E ma no. Ne saka ne sika bia ende obɛdane. Ene edi gusu saa edi abepie woni. Ti ma ko tuna fira asɛm de tie. Me da se na hye sɛ sa da no a on saka Opoman eye mambi papa ne o maame na mambi ka ho ma wonu ankasa etu nanum tuo sɛ wan repi no. Daddy, man bi sɛ nyɛ rape case. Na TV na asɛm. No papa de ko so anya branch ya na bebo wura dan mo ho. Na mbom onu na friend so medum ni TV. According to my bi ne kyerɛ sɛ na ɔte bama bi a yɛayɛ no dan no a yɛde akyekyere dan no. Ɔso to yi anwea na sɛ dan na se concrete nyina bɛtɛ. Ɛna yɛto bama afa ho failure
a plus twins, a plus swing now. A one na papa here, or ne dine home. Nanan shoe air bopping. No, so soon a ton, be your one soon about Bruno. If you move at them, na papa so a do that then. If you get papa and son, sorry, then. Now, on one man of quite a bit, you're telling shoot on, so you know. If you then, and then my papa should be then. Nasa mami binwe kasa some way dia. Any na why na ekwa report ye say asamwa enka no crowd here actually na man be beka wa rape you know say enipa no a wo frɛ abrante so medum di TV no enipa ne wo ho wase abrante rape no enti why na ekwa report rape case. I send your papa no. Okay, enti papa no so also why na catch no because enipa no a were the center of the case no was obi anfa no enti papa no why na catch no mu bisa no say why na catch no ohun ne why papa ne de ontimi mba me manimu kwene nyame ni ontimi mba manimu nipa no to no esoma no me ho onwan sentimi mba mani because me nua ba na afri mu no yetu yensa friend ontimi ensio ye bibia kosie no ontimi nto na mo amba nti eyade a ye fi ha de omba ha nti ebe sia bia abontin ne yesia na say fi ha pa de omba ha no wakobisa ne bibi we kura meka no tu nipa ne soma no wo me ho nti nipa ne ba ya asem ko wie na me say nipa na wa wate de papa ne kan mo na mo di mo kwan ya ba mo koba ni ndi mo ye nti si na papa ne so aka e de ato e se de o mu no me pacho man bi obenya ben fie say oh man bi be 22 23 mo 22 23 na oye facha me say me bisa we oye normal bibia ye pepepe man bi asem de me ana mentro because na bi mo ho ye bibia onti ni o ye no onti ase na no mo ba mo bisa me asem we nam so edum me bi ne na enkoyi nti mia na me ye se me de me hwe na ma yi sa de na afiri ni so but we can date on the share me so mbeba me aye say adwuma no date ni due no mo sa friend me say the boy na also oba ware no boy no o ma me yare e na ed na koto hospital emergency nti ama o ma rache ekọ no nti dan due no mo ntumi anye den amba me ni na me digya hokoe nti o mu a ma adwene ne tochi a na kasakasa bi a ntumi hu se eni ano eni ni ti ene na e wo so oye oka o na na me say your mobile oba me ho ini senior ma na o twem ka tem say o police station akọ sign bond or police station ho say owu asembisi a mo bia me bisa na hwe nti o police station akọ sign bond oni bisa say police ni na afre no so on be sign bond na o so ni obi amfre no but o police station akọ sign bond atoko e na o de ko ya nche bia na o so ma fo no so abeto mi na me say o mo peja o mo na kakra nko mbeto no ase sia na o firi ha ni ko yes and ye etie no oko sign bond so obekum nipa anate nipa bi so obeku no was said the papa ne ye say obeku no nti o ko report to police station no sign bond so ato so no ntimi nkunu no no ku na because ordinary FM ama FM fo nyina e ka na asem o FM nti o ko report to police station no ansa na bi because wa na obi anye de ansa blame mama no no di America kwa ansa na microphone be see echi wo ba ma meto no a oya wo fa say menim say wonnim no ache say eto de bia na adwene na torche ne basabasa ye nyina no wada woroma wadi rape ato obi so da ya wa wahunu ana wate bie oh David ene di masada yo ana man bi so papa nso wada roma omo nso betena ho asamoa ne yire betena wache kakra what da say bia man bi papa opo man ene asamoa so enya ntokwa kakra bia bia wono nso betumi de san tro we yato no so ana oh basically wa anu mo a ye friend Makata base e ho no mu nyina mu sora no makohia nti e ho no mu de nim de e koso ho
ake sa adane o tan asem we di nka me nhu ni say asem bia we sa asem we asem bia o ka nka to twa dada if you do time but we hu ni yenko ana o kasa against ni yenko we susu hu ni yenko ana o kasa tie ni yenko sa na ade na ye de aye eno mu nyina susu na ebo ana mokọ sa days ho omukọ twetwe bi ho kama ntintwitwa no mu twa na afi adwen ne bodama na afi obi e kasa etia ni yenko ho no Mujitwe ya na chese torchia di omo ye no nti base ho de anopa bia obehu omo ho na chese asamua ka wo bia omo tun santene no makohia ho na afi obi e kasa against ni yenko na afi akwese group wita we echi na we hye ne yenko kutupa we so hye ne yenko kutupa se kasi gu no so na omo nyina omo de buru omo yenko ho we kana we aka ye minim kakra fa ho no eno enti wadaroma sese edua no ene baabi a ye ebemu no kwan ba so ne nyina be fa so ebetumi adane dua yi yo me de mi ofie times ayana me ko na we ofa se bako ni kunu e ma me efrim senya me adom on the 15th Saturday e da eni na yeyi no esie no obuasi echiri ho eno na me ba ya me twen so ma nkrofo so frɛ me papa enye easy esie akra me ne omo na kasa ya papa e frɛ me fam ye frɛ me sɛ da be na mbeba ya hwe me ni mache so mi ja me juma ho a me ba kuma si hai 3 months 1 week ni tiama amanfo ba yentome amanfo ba ye metome tiama mechi adampan omo so ma me pressure da be na mbeba eno na me tutuma na mo say the next week ya me aduma na mama masima kwa hwe omo kakra nsa na masaba kakra me ewo me ho no eno no this week the me ho akotum Saturday ne ye ko eyi ewo obuase echi okay mambi wo ba waya mambi wa woda mambi wa oba me pacho mate me da senchire mu kakra wo dia mind de ne ye pese ye tia ni titiu ene se anopa we kura de okosa akoka kire papa we papa ne ba menim onu asa twan ho ba me afi onu wo ko hospital na me bi asem na oka kire papa why so ko hospital na oka kire papa onu oni tumi bia sa dan ya wo kan ni ana me de ma wo ma me na me ye ma adwene se obi wo ba na ni pali free mo le ba na di na ade but ono ni tumi eburu me ni tumi so ko ka kire papa we se ontu no fa ne dan ma si papa ne ba me ni ma no pa na me ka je se sa me di uncha so kora na che se mambi papa na akoka kire asamwa so ontu mambi no ono dia eye hunu mobo na sofu a me ye na me di ye sa ade but so on tumi di no ho so no di we be ye ka dia ni ono mo betu si papa ne ba ka che me na me se mambi na de dan na ma no o se da bi ana me se de dan ma no na asame na o kan o so ndi on kasa na se na de no di mambi asembe ya yo de dan ma ono on kasa on kafi na mambi we ka asema na odi ekire nti sa asema ne de ben peso sa de be ba me nimbi yo de dan ma ono on ka se tudia na ni o wasem yo de dan ma on kasa me ba na situ na wo se ko ka chen se enye wo betu na musika na wo balance bi o 3 days pepepe on first kan nguo na me sa asema di on twechire me pesa me tekura bi okay me pesa me tisa asem de se man bi se tu man bi on de dan ma o man bi na di uska man bi so ha twene kakra na yem hwe TV no ho asem no kra na de wo ha wo yakwa no meje de se asamwa kwoto TV no foforo de bebo ho ema ye so opoma se ompe de wakoto na de asai no a ene wo pe yo ene die sa de ni na free o papa na ehye akwara no kutupan na wo ye sa nyama ni nyina TV no mo de kobo ho no na me ni ho ma me hwe bi mpo o ma me frɛ me so mo de TV akobo no man bi ne boyfriend and the ba me was offer o mo de TV na bebo o aye kama se pa aye kura chen da na ye dey e bo ho no aye good
That's why the children almost your master ako two TV. Let me be that why na kasa mo two TV no. Mo ambe bo mama ne na mo akwa two. Mo de ade ne bo okra mo nka nkyere me. Man bi na boyfriend ne ba me ho be ka tem so o offer. Omo di TV na be bo. Omo so en o TV na nim da ho e kama. E fine pa. 3 days no ma be ka tem so metu. Why na kasa mo two. The other TV no bo na bo mama ne say papa no na be hye no. Say TV no dia ko bo dem no. Onko yi firi ho. Omo hia TV bia o dem onko tu. Okay. And man tu na me say no. Why am for so kase etia me. Bra ya kasa na odi ade no ko bo ho no na me mi wo hobi. Na den na papa ne ka che so tu awan be bo mama ne na ukọ tu. Ni ho na odi TV no ko bo. Odi bo so man bi na ne boy ne ba ne obeka che so ofa. E di TV na bo e kama pa. Nti ye asendi echa. Na ono papa na ye po man no. Akọhye ne ba ne ayi. TV di odi TV no bo se. On TV nti o me tu free demo. Mistake omo ye se. Line 1. Okay. Nti ya ne opani ya di nkomo awie nse de aka no akwa repetition na ye me nwanwa me pa che o sa base ho no ya mokọ hye no no mo nsa twitwa bie no wadama woni yi opoman enya problem ho ana Mukwa de madam fo na mam ko jana o dum du am ko jana o wadamfo onye wadamfo ko ho nti ebia na wadamfo no so kra so na ebia woni yi opoman enya akasa bi ebia ho ye ne shidada madam ko men kasa na no da because sense so woni mo nom omu de men fa nti wadamfo na ma kwagya akra na wo kwa wutwa bi eno de ye nyi nto nche wutwa bi wo ho nti nye ipa chawo wadawroma TV no bo what said the way ne bo ho no pepepe say ya na we no enti remote no no say remote when o se no remote ayira o se remote ayira enti na say TV no so na faako say bia onua TV a ehwa na ada akopem say wo mo say ye ya akoto foforo ma wo mo yi so o mo sesa no it is a remote was say ya TV no ano de abobo ase ho no eno ano wo de sesa ade na enyi anto na be market echi okogina TV ho koso ekodum no na TV yi to TV no so o nya ni nya na se sebe o nya na adwen she na nto ma no ba bi to yi o anfa nse yi adana na obeyi ye so dana ni nya no be yi ano na ni mo asem o se ni nya no ba be yi ebeyi TV ne da no ene wan fa nse yi na me pa chu ye kan say man bi wo ti apa o da bi owa ya wodru TV ne so nti die nti no ankasa nti menum ni TV o se fe o de nsaka o mia enia na pa chu wo don sako kan ye no mia ye mia ya na mia o mun de mensa no kan se ne dumu ye wo de wo de kan ya na dumu adam nsa ye remote kan TV ade na no so nkwa so nsa ye ya anye na ni nua no de bebo ho no nye ho na no mumia ye so ono na numa se o se ne nua ni yi ye no o de be share ho no o na ekeka ono ka de nsa be kan na ekeka ono na se mo no na wo nkwa so ne afro se de dum TV so me asa me fi wura ba nti na me ndwene ba ni bia na se ba bia motie no ene ba bia wo no enhye da men sa mo twe okay na what's the sabre na abosan that's about 4 to equal 6. Okay. 4 equals 6. Now, if you're for no money, na kwa adwuma. No, no be frame kwa madam for room tete. If you na wo free mo ba ye no. Ba bia wo no ne wo no, enipa ni ho. Na me kwa na ndi patete ho. Nti esi den na wo no be frɛ wo. Se bedum TV, wa bre ni patete ho. Me kwa na me dwene ho amenti ase. I was so dwene ho a wo ti ase. Because enipa wo ba bia owo no. And was sign nipa ni nyina ho ba ba bia wo tie no. Ebe ka cho se be so TV. E ho no de ma dwene mu eye me na kakra. Woni ni e free. O me o draw ba me ho ba jibi. E de ya. O paste ya. O paste ya. O fi o be slow bi abi. But woni ni e fine.
Oh, Say wuta run dem mu pie. Dabi, ne damu kura de, ne that day na come number be na da. When you na mo te fa ko na ni be bia ne da. Madam come be ne that day na minimum da. Okay. Me da se. Na ye nko kendo. Na ko nom ahemamu. Yo, Marco, meda one watifo ne wahwefo nyina ase. Abusuafo yema mu nyina aha ene awie yi. Baabi a wo hwɛ yen no, Great Kingdom Medical Center ene Kingdom Herbal Center for anene soso no yato ama ye de nsɛmode free aso ye eba. Na Great Kingdom Medical Center for de ye ene se ene mu a mo pɛ yefunu awoba. Awarefo a matena simfinhyia bebree a awo ho ayɛ amamo munam akonfo so asofo so adunsifo so munenam adoctorfo bima omo enim awo ho nimdie bia so nanso awo no emma ene Great Kingdom Medical Center say wo ye wo ba na untimi nyinsen bema usu hu nsuo no entimi enyinsen wo ba de ye ne say ne abrofo no nimdie no kosoro ya to ade bi din sɛ IVF eno no oba no nkosua no yeyi na ye bema no nsuo no yakoka bom na ye de ahye baabi ama afom akoda de ama eno na Ghana ha ope doctor wo hu nimdie a ya gina boso sa na se ya gine se wono no number 1 a obeboa ama otimi awo afa ho ne oba a ye frɛ ade no IVF na eye Dr. Labi na Dr. Labi se wode no ho abedwon Great Kingdom Medical Center for efia da bia papa yi tenase anopa no du ehwe womo a omo epe yefunu awoba enti wo hwe me na so wo Ghana ha amonone na wo a ekine fiada yi anopa no du ubehia Dr. Labi ewo Great Kingdom Medical Center so ye wo akropon akuapem Eastern Region mamu na mekan enti wo Accra baabi a wo Accra bia faka abra Medina udu Medina station a also per Krupon car ofra Krupon car also ubesi ewo Kingdom Estate also uwo Kumasi Sunyane esrem ho a ofa car ba Kumasi na Koforidua udu Koforidua main station also per Krupon car catch driver ni se ubesi wo Kingdom Estate usi wo ho a ayaresa bia na yeden ewo ho me pacho ye number no da TV no so number no enie mesraw ye number no 0593 72 26 19 0593 72 26 19 so ofre na aye engage so a na wafre 0559 72 91 09 0559 72 91 09 and 0593 72 26 19 me pacho your number eno no enti no so wofra na se numbers na begu TV no so no famu baako na freme famu baako na frɛ yen ɛyade a ɛbɛgye so wopɛ yɛfunu awoba wopɛ sɛ ɔbɛyɛ IVF ni bia mesrɛ wofra a yɛbɛgye wo so afei mu amu prostate aka no ho mesrɛ so wo prostate yade prostate how prostate maniema nkoye ma odwonso wo brɛ odwonso no dwonso na yɛsɛ ebi akam na mu ɛhyehyewa ɛno so yɛ specialist doctor wo ha obɛhwɛ wo Great Kingdom Medical Center ana de ɛtɔ biem mu nso so amowo ani problem no ani no de yɛhwɛ yawada ɛna yawada yi ɛne ɛbenada ne yawada bia ana ani doctor fo no ɛba bɛtena se ɛhwɛ amanfo nti wo nso no ani yade bia ɛha bia no Fabra Great Kingdom Medical Center yaso yɛ nti number no ana egu TV no so no wobetumi afrɛ yɛn ɛwɔ 0593 72 26 19 0593 72 26 19 and 0559 72 91 09 0559 72 91 09 afei ye free hospital ho dia na ye kɔ ye nuru no esom enuro no eye Kingdom garlic bitters and capsules, Kingdom ginseng power capsules,
ana super tremendous capsules metwa ne ti a ɛmɛma a mohwɛ me a mayɛ mmerɛ ɛwɔ mpa mu mɛma a mo ne mo yirim hyia a montimi nyɛ masɛdeɛ sɛ mɛma bɛrima a wo ho awu ɔbɛrima no ntimi nsɔre ahoɔden anim ɔbɛrima no abere biara na wo ne wo yiri bɛhyia no de sɛ watwetwe ama wo ansa na ahoɔden aba mu woyɛ bɛrima na ɛna awie yi sɛ mesrɛ ɔbɛrima no awu ɛnam asikyire yadeɛ ɛnam pressure nti no ɔbɛrima no nyɛ adwuma a me na metumi aboa wo nɔmba no ne gu tv no so no fa nɔmba no mu baako na frɛ yɛn bɛrima bi a wohwɛ yɛn bɛrima bi a wotie yɛn a wo bɛrima mu ayɛ mmerɛ no ɛyɛ kingdom ginseng power capsules kingdom ginseng power capsules ɛno ana mekamfo ɛde ama wo ana ɛmaa no nso so a mohwɛ me a motie me a mowɔ ɛnam mu haw ɛnam mu yadeɛ a wase ɛkekaw wotiti wase ayɛ kuro nsuo bi egu nsuo na egu no ama ɛde ɛnka ana ɛde abrɛw wo ne wo kunu hyia a bɛrima no ho nsuo a ɛwɔ se kɔɔ mu no na ɛba abɔnten maame bɛyɛ dɛn na watumi anyinsɛn nti woyɛ ɔbaa na wohwɛ me wowɔ saa haw bi wo a woka sɛ me yadeɛ no no watenka asa ate kɔ wo ne wo kunu hyia a ɛnam anigye wonya bi nɔmba no ne gu tv no so no frɛ me ɛwɔ 0597 29 88 55 55 0597 29 88 55 and 0559 72 91 09 0559 72 91 09 Mr. Number no any good TV no so no famu baako na frɛ oye oba wase kekaw nsuo gu sent wo wase a super tremendous eno na mekamfo ama ana bema ho hyehyew emu dodo emu finfin obema no emu ye oya ho anansa begu ho no super tremendous capsules no eno ana mekamfo ama na sɛ wo fra ye be kyerɛw mu a enamu yade ɛha mo no ye be kyerɛw edura wo de bɛka ho eno no ɛyɛ kingdom garlic bitters and capsules. Na kingdom garlic bitters and capsules ya meka ho asɛm akyerɛ wi no ɛno ɛyɛ ma obi a wayɛ kɛseɛ ɛmorosoɔ wa mu ayedu wafu ayɛ kɛseɛ enti no emu asisi srade na dɔre ɛwɔ nipaduam ama enti no asisi mogya ne ntimi nni afurusane ɛnkɔ ɛmma wo hwɛ me wo so opɛsɛ wo so te kingdom garlic bitters na ɛbɛboa wo wafu ayɛ kɛseɛ anadwodidie enti ɛnam wi bebrebe enti no wafu ayɛ kɛseɛ ɛyɛ kingdom garlic bitters ɛne ne capsules ɛno na mekamfo ɛde ama wo ɛno na Ghanafoɔ nyinaa gye atom ɛno na sɛ wonom a ɛboa wo ɛma wo so te wo so na ate wayɛ kɛseɛ na wontimi wo ho wonante kakra bi no wabrɛ no wafu yi so ayɛ kɛseɛ no kingdom garlic bitters and capsules ɛna ɛbɛboa wo ana sɛ cholesterol so adɔɔso wɔ nipaduam a ɛyɛ kingdom garlic bitters and capsules cholesterol na adɔɔso nti no ama sesei wotena ase kyɛ a wo sɛ anansi akyew nan anansi akyew nsa no nan na yɛ titiriti wontimi nya ne sɛ de meyɛ wonan na wodi tia fam no wotia fam a adeɛ wɔ kora na wonte wonan no na ɛso no wodo nsa esi so na amem kom wohia yɛ adura yɛato ne din sɛ kingdom garlic bitters and capsules ɛno no bɛyi saa haw no nyinaa de afiri hɔ obi ha ne mpaboa yi firi ne nan so kora wo hu obi nso wɔ so so a ɔno nso so no pressure ana eku no pressure no nyini pa dodo na n'anim obi wɔ so wɔ nim so ɔso wɔ no maduo na titiri mɛma na ne bɛma mu bɛyɛ mmerɛ hyɛaseɛ sɛ wo no kingdom garlic bitters and capsules ɛbɛboa wo ama kyerɛ sɛ wayɛ kama ɛbɛma wo no pressure no abɛyɛ normal ɛde ama wo pressure aba fam a ehu ɛkɔ soro a ehu ɛne nti ɛnɛ awie mani abra me bɔdawuro ka kyerɛ wo sɛ o pɛ duro deɛ ɛyɛ deɛ ɛbɛboa wo deɛ ɛbɛma nneɛma timi akɔnkan ɛde ama wo ɛyɛ duro baako pɛ ɛduro a Ghanafoɔ nyinaa gye atum no ɛne ne kingdom garlic bitters and capsules na wonom so a boost immune system no ɛma yadeɛ mɛtena wo nipadua nim enti sɛ obi wo yare asikyire yare wo yare mojabro so a ɛyɛ kingdom garlic bitters no ɛno na mekamfo de ama wo sɛ cold na wanya obubɔ wa mu yɛ wo ya kyɛ sɛ wokɔ kɛtɛ so untimi ɛna aduro baako pɛ kingdom garlic bitters and capsules enti sɛ o hwɛ me na wotie me na wo saa haw yi a mebubɔ so yi a kingdom garlic bitters and capsules no yɛwɔ ne nsuo ɛne ɛwɔ ne topaeɛ woyɛ bɛrima na wayɛ mmerɛ a wonya ɛyɛ ginseng power na tɔ kingdom garlic bitters ɛka ho bɛrima a wayɛ mmerɛ me so wonom kingdom garlic bitters ɛne kingdom ginseng power capsules
Oba ene mema enam yade ha wo no tremendous capsules and kingdom garlic bitters and capsules no eno ana obenom mesro se open sem ya ma chiche mu nyina mu nchiremu a me number and that from Dr. Penny. Me number no 0597 0597 29 29 88 55 0597 0597 29 29 88 55 Mr. Who's my free TV no so no afrem na 0593 72 72 26 26 19 19 0593 72 26 26 19 na me aka no say me number no ene na da form 0597 29 88 55 Enti bibi biala wonti ase opese mu nchirimu no mako ofreme a menya abutre na machirichiri mu na mako meko no ye pa accountant our Great Kingdom Medical Center ya ye cashier ye pe cashier ane na ye adwuma enti utie me na wani gye ho a misro ye numbers na ye di tu dwa no ada so obefrɛ emu baako bia anaasɛ ɔde application bɛba akuapem akurupɔn ho akuapem akurupɔn ɛhɔ Oba Great Kingdom Medical Center now do application aba ye pe cashier na ye ne na ye adwuma wo hospital nti na de onti wo ayade ha wo so de numbers ne go TV no so famu baako na frɛ ye meda ahwefo na tifo ase ye nyina ye so ye da se aha ya Akoma 87.9 FM on TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno ɛna wo hwɛ na wutie fa WhatsApp message bra na menkai ma 0245301462 0245301462 0245301462 with the bar making kai ede amount kama na mene asamoa asabi ene ne yuribolo ene di komo ewo asamua man bi achechire na wode ayenyan ne komu se omedum ne TV emanu a ewieye wose enka obe repino na mami bisa wo se asami esi ye na asamua enya be se yi esi ye no ebenya be 1 month. Oh, Bible so me I see na na wo ka asem bi na wo se ose ne nua no de TV no ebebo ho no wan fa moyie me pa cho bra wo ne wo kwa akodum TV no en wo ka che ose ne nua ne de TV no ebebo no amoyie enti ya hwe yie ana se ebra TV ne bo ho wie no obeka TV no anu si ho wie no no aka enti so no aka ne sa de ye se no wo je TV no ho sika enye yie Sada maka ya no kan ya dia because se wono anim se ni nua na afa TV na abɔ yie enu nti na wo ye na yi abode a eye wo mo akasa negligence nti die nti na wose ye beka cho se tue TV no of abra amoyie no of bi kokko no na no di asem no gina no no time TV akrado ma mbini bode no time me ti ase o me ti se wo ka se me ma meye wa ade ma wo so wa hunu wa wonim se wodi nsu yi sie wa wonim se wan fancy ye wodi si ha na se me fa na me sa ka no na ne free to ya na wa sa ka jem oh nsuo no ma fancy ye nti ne free to ya de nti na wo de hu blame ma me se me na ma na bo nti bi koto wu nsuo ma sa na me ka kire man bi no se TV ne de me ya enye ye eno no so wo ko no wan ka cho se TV na moyie enti no wudum na ya hwe yi ko pem se bo ho no be ka bo ho no aka ye di onu kwa de no hame no fada bi kokoro ene na hame ona ko bo ne papa na mane TV de kwa se uni ho ti onu ba na no fa ka je se me mbedum TV na ayi abo ho no ena onu ka kire no fa se no fa na kan bo am so mbo o so kwa na obi ho na ba ya aba ne sheda mu no obi sheda mu se kwa na me wura onya aba ya na me ka me wura ho obo na so odo ko wan ka kire se you will be any ho was it bedum ni TV man nti wo no wo ko no win me so obi any ho na wo ko meboa na be me ko du ye no na me gina ho na mu sa ba ni wura ho ba me no obi any ho de anka menko na ne nkata mo be fra wo obi sa so obi wo dem ana wo mo wade na chi ene ne ko dem ho awie wo so say me duru ho na obi any wa I was a kind of stand or catch us a bedroom TV. No, I was the one I'll be son. Say, Obi wo and I will be the ho. But when in a chin in Kojina Puna, I was so
Yeah, Quagatum could do TV. Wasn't my hard man. A chop on pan, wasn't my hard man. The answer, what's one of Buffalo could do TV? Also, was my idea, man. Some met TV another son. I know some my hard man. You do not see the TV, no. I don't want more your money. TV the ball. Some of them say, I don't know. I don't mean my comes a man yet. Unya TV. Aha, no numbers when you say, some baba. Because I wasn't cowboy, your money. He said, it's a key by surprise. Because you don't credit me, say, be a walk will be them or so TV. And now, Koya, dear man. And I show. Besides, who wants to show TV one pot more? Wants to show TV? I won't put more. Okay. Opo man is why. We are now. Which it? Then dinner, mammy, so one day I said, some police station by men pass him to my two TV, my own pet. And then I seen the crown the board piano. If you are born, they bet me a year. And you are a bit me about say, be a woe, yes, I said, be a woe, yet a bed you were. Madam, there will be any Mr. Menabasa. It will not so, the percent of credit dead, but said Bianinia or no on the banner. No Biadia, as you had or not to say, or not Bianiana, no more no Cadanuma. So the many are oh, Modia Thomason. Only man be an Abicono. I know no poor man. No poor man can Casa another. Uncasana, no Casa another. Dabi. The Dimantemo, Hokaka will be say, now bueno, one but never die. What you do a chin will back radio. Will you or Judy Pa when Miss Sanya will bet me? Mamma, would you couldn't desire? Hey, And dear, me dear, but Nipa dear wouldn't mean you again. But the minister so big, and yes, I'm Yako na yako yeno. Said ye ne ho city ni. No kwasem se bama no a na yenua be ma no ete so a man bi be friend no. Me pacho mo betimi de atoto so e de amame. Wo betimi said you hey na okay. If you know as I'm if you ne de I say na wo fa ya call ye no. Hi, you feel. Aha ya be dia momotie. Yeah, but Facebook, Facebook Akoma 87.9 FM. Facebook Akoma 87.9 FM. And after YouTube, Akoma 87.9 FM Kumase. Okay, Bama no any the way we are away today. Okay, nti ye coffee hono no. We a queer and after Sikapa Ishmael Hewan and Mickey or Monaco. Where your baby our fan no any need in common or one no. Okay. Asam no eba ye no eno na omode beto n'animu se ne ofa ase you know any TV no aye dey ase nti ono na ye call in China ye kobusa no se eye no kre se asam no anti bomber ni nti we ye efie ho bomber no na eno wo say ewo we na chi say ena mam bi esu edan no esu fie ne etwa we echi nti wo fa na ye ne bo nkomo no ono na eti wo asam nyina ebesi n'animu no ani bi abo nsam nyina no fa no na ye de eti wo okay nti mam bi fie na nkasa die eno wo be de yeti n'echi eho na be de yeti wo n'echi nti eho na efie ne ye de ewo nti ye ko ni ebusa ofa se asam nyina betwa n'anim wo se nyame anim abetwa n'anim na nti mam bi fie ne wan nti mam bi fie ni e be compact ye ko mam fa ye ko mam bi fie TV ne kra twere n'anim TV ni twere n'anim
mambi dan no Mambi dan no chire ho okay nti ye pedi amamo nti we ye wofa no a ye ne ne di nkomo a no okasa one mambi akasa no okay we no ye na busuani pa aha bama ne nie aha na brat ho aha na asamoa wote ye no aha na asamoa te no nti efie no nie ho eni ewura ho no okay mambi fi ho eni ewura ho okay ho ne ye twa bel ho ne ye twa bel nti ye ho no so ewo TV ni nie oh nti mambi dan nie oh ena TV ni nie nti me kra ya me nwanwa ye call ya na maami bi ton ade wo side say ade wa ama maami bi ton side ade wo side say enkola bi so etete ho na nka de ne dan ben mambi no na nka ye pese ebuso na sem kakra de si ye ne se wate bi da bi Debbie onko me nyine ho ompese wo obeyi na no kra afiri ho ompese o mo kire se asamoa peduabo ho omo si asamoa peduabo omo si asamoa wo peduabo na se be ma wo friends nsuo mako na ibodua o si asamoa peduabo wo ho nti nsem bi wo ha omo de omo anu nkopere bibia meka bi ababu omo dua afa ni mate na ababu omo dua because ahwe na onim se de ositi e nso obia ne de osiboni bia eye adwuma nti wa hwe no na no kotu a etina nko odi agye no asamoa hwe yi omo tifo so no be ha duabo bebrebe no emoa ana duabo bebrebe no se wanhwe nsu a wo de abobobbo a na wanka akai a se ye beko ebetwa no ho sa ba be fa so ana wo ye family man wo yere wo ma obie wa no wantu no abodua bi wa no wantu no abodua sa wo hwe ne nsa no so na wo nom na emoa wo a jai because it's not asem ya ye call ye who say no you cry wo call wo be frɛ we dabre na kakra wo asem na asem dabre na kakra ko no sense how na ade a wo ko ye because enkola nyina wo ho nani mo mema na omo tetete ho nti sa mema ni nyina wa anya bia nkodum ni TV ama no na me nti ase no that's why I can't think far no mo ni ho nti na ho nyina na wo se ni pa wa ni mu ho because I'm again na my friend no sa girl no me my dancing nti wan fi ye po ka se wan frɛ wo ba ankofo wa ni mu ho and na wo de be frɛ wo ana mi kan se nanti afri ha sign wo mo titi woni nyina ho okwa asem de ama ho sa kwa yes ana enya ho nko eni and the one obi epeso obi dum ni TV a ye be employee ma nkodum TV ana ana ye bebusa no de wo ka se ono kra be di wa dance afi wo se wa ka se de dum wo se be na ya de do obi ka se be ya de a wo mi sa me ya de ba to de fabra e wo de wo so be studio ma obi se be ya de ma me mame ana de make I want see ase na me to wo kasa na on side people na ma tu for ase na abi people no want to know want to know esi ye no want na the country ya bi ma tu abi koko no ye hwan sa man bi no wa ka on papa le ya ka bu on ne enem na ma ka sense want to know ma ka o fi ya sa mi ba do want na so ahunu obi se be ya de ma no first so bedum TV say de wo so wani kanka wo se be ya de ma no na obi se bra na oba wo se be ya de ma me na when me sense me ya de ansa no wo sori adi na chi na be ya de ma me no ansa wo so sori di na chi ko du puno na no ansa no wo be ka se be ye mi TV ye na there is no way TV so wo nwere bone ene wi ase aba wo dwene papa no adwene bone aka wo fi raba baby ya call ho na wote efie na yo mu nyina ade omu nyina ade ayo mu nyina ade mrantie ne ayi wo ho nti ho no TV no na wo ho no so ayi ne na de wo be defend wo no so ye call ye wan kasa bi ye frɛ na anka ono defend nka onka bibi kakra nya de nche eno ne dabi me ko papa na kwate omo no ofie ho how
papa na koto warning say una wuhunu ye una wuhunu ye enti se ankoso na se wo bia to warning na wankasa na se yeku nipa no a enti wote wa wuti mu amua wo fo papa na abusapan oni we ni ye enti hwe wo hu ye wo ho hu se ye wura kakra nsam a ye tete ye no enhye da enko ye papa nti hwe nya girl bia wo gina pipe no ye ye obi free ya nka so obi da bi won chire obi anchire onye bema de bema bi wo ha emfa ho hihye bema de ka wo yire mpo na ke entete ne ho asem ne yire nya ne kuru ye na da bia ye ne kuru na nya ne yire ala mufio me no obi anya free enso we ne ye gina nya tokwa mo nkasa me ba fie wo furo me ye ti ye no me hwe hu ye wo hwe hu su ye ye ka kire wo no so wo hwe na ye na wo ska be kwa hand die fofra ni wo tu ho no akope ba bi fofra ye nti na wo de wa asem ba ye nso so saa enyai ne saa ntontwene no ye pese ye wrawram ni ye hunu de wo ho ni ye hunu de ye de beto ha wo yere saa ye ko ye sa wo yere ya ante wo yere ho asem bone na ye dan na ba ma de ye ba bi wrawra nyina ye tetetete nsensem bi e wo ho a ye keka ho asem a kyerɛ si ye su pedua aboro me meka bio ndi o sese odi adanse ma okra wodane na chi wo kɔ nye wo kɔ yi na danse susu a wo kɔ ne ba bi enti imagine say ya dakam na ye wo point ye can say witness and ye friend wo ye friend witness ya dance for no ya friend dance ni ya friend waba ya friend wa ama unso so no wo dance onu so no dance enti ya fa wontum obuni mo nsam ni nyina ansusu se obia ayi nani wo mo se wo se for na wo ke ma me oton ade for no mpon ye for no mpon ye ono susu sa na nani hwe nchen de omo wo ho me meka bi oni abebo medua nti bra wuti ba bi a enema bi wo ho a yiyi wo hu frim ka ma na se ye kokoko ne sa na ma ne ma no enti kwada roma se say edua no edua no na opese ye dane anade na apese enye me na edua de medane a me ka mabo nyina de se papa no tua ka de hene no ka de hene so papa no mam ko bo ka police station ho ne de da bi ho ne de saa wo ka ne de wankɔ fa asɛm a mank wankɔ ɛyɛ mmara ɛno de wokɔ hɔ a sɛ de etie bia nti sɛ wankɔ hɔ a wokɔ wura nti na si adini bi sa sɛ wokɔ wura mu ana wankɔ wura mu wokɔ wura mu ɛmfa wo ho nkɔto asɛm nyame atwitwa agye wayɛ lucky me yanka kyerɛ wo wayɛ lucky si adini ba no kra nyame so wɔ ne tirim rape ampa wakɔdam hɔ ampa tv abɔ na anya sure sa apre na me tv ni bɔ hɔ ɛbɔ ye medi me mani medi ana sa da no na dam na ba lady ni be fra na ne dam na ba ana we die no odadi obɛfra no ayɛ hetu ana no odadi because na wote ani wo tena wa kye nti wo yɛ hetu amote okasa ne ade na wa yɛ hetu ana sa no odadi no obade no okasa ba okasa ba na kye sɛ hetu ye na aba enti obi betimi abisa say wonyi ni say because me no say ye di tv ne bo na I say when pa kwade be bo so ni so pa kwade tv no be bo amoyi ankokusa ko friends tv na de bo na amoyi because omu de be bo ho no omo so remote nso ayera enti wo mo so no wo mu ni asoro ho na so enyi amo mame nkom na mebisa ne ka no a opese eje hu ska no mano na ye hu ka na dodo obo passion me show when man me kai bema na yonko yo me da se ne akwanya o de ma me na awie na me fa akwanya we so achia ahwefo ne atiefo ene awie na ye di nkomo kakra bi afa obo Trinity obo Trinity nduro wanwaso miensa obo herbal and medical research center ye de aba adwama so na se yato apete Ghana afana nyina na nienti a yato apete ana se ye de kɔ
market ɛne sɛ ɛnyɛ obi bia na betumi atu anamɔ aba Obo Herbal and Medical Research Center aba abɛgye ayarehwɛ ɛno nti na Obo Herbal yato apete Ghana half na nyina sɛ na ɛbɛyɛ a okɔ herbal shop a ɛbɛn wo bia a wokɔ a wonsa ebeka Obo Trinity bi na wanom na solve problem ama wo na adanse a efiri saa enduro waso miensa we mu eba no so esewani ensa wo ka kire enti se wo tie yen na ope Obo Trinity bi a tutumrika ekɔ herbal shop a ɛbɛn wo ebia na yen Trinity no ɛwɔ mu preke natural powder na se prekese powder eno no sei ena etie ena afei odin bitters ena preke herbal mixture eye ndro miensa na ndro miensa we eye adwuma bom na ebo adwuma yi ankasa ankasa utie ye ena wie na wo de eye ulcer eye yefunkro no ye wo mu ahodo bebre ye peptic ulcer wo ho esophageal ulcer wo ho ye gastric ulcer wo ho ne nyina ye kura eto ewo ye nipadua no inside se wotie na eno na ye o problem atutumrika ekope Obo Trinity na wonya ye Trinity bi na wonoma ebe solve that problem obi o ulcer anase wo ye funkro ade chia no pa na ebo be 7 8 9 na oni di ya ni yefun no ebedwa no sai be ye ne yasam odidi wie nso from 10 to 15 minutes time na asan ya hyase ye ne ya nti enu ni say nipa bebre na se kom de ne kura na osuro se obedidi because what did you no from 10 to 15 minutes time na fe na yefunu den esan be ye ne ya eno ena ye o problem tutumrika ekope Obo Trinity na wonya ye Trinity na ebe solve that problem no nyina ama wade wo ho utie na wo de ye poor blood circulation emoja akwan no emu asisi fat ne cholesterol asisi emoja akwan no enti time bia wo nan no wonsa etititi emoja ewo se eflo kwa akoma no mu no nso ewo fom enti eno no se ema wonante kakra bia na wakoma ebo ntentem na wabre na wokoko ewo so saa tutumrika ekope Obo Trinity na wonya ye Trinity na ebe solve that problem utie na wo de eye ovarian cyst ovarian cyst wakwa kutwa scan ama ya ka cho se okosua nano no ensuo ejina ho anase ensuo eta ho tutumrika ekope Obo Trinity na se wonya ye Trinity na ebe solve that problem se o ovarian cyst anase ensuo ejina okosua nano anase wawode nano a enu se etimi esia wo ho kwan papa enti nipa bebre na omowo awo problem no se oye research anase oye hwehwemu efa awona emma no ho bebre na obehwe no na eye ovarian cyst utie na ovarian cyst na ye wo hawa kope Obo Trinity wonso wo de eye cervicitis ne chese wawode na no aya akurakuro eno no say time bia instead of say nka one ohukani ehyiamu a obete denom time bia one ohukani behyiamu bia no wote yaw emomu enti ama watenkasem etiko off kra obi nso ewo ho enye se yaw no nkwa na ote obi wo ote yaw obi nso wo ho chese atenka no infection na mu sayare ama na atenka atiko kra chese obebona odafa ko te se ne te se duano odafa ko tim te se mezuko busum onke kana ho tutumrika ekope Obo Trinity na wonya ye Trinity na ebe solve that problem no ama wonso wade wo ho wo de eye chronic abortion ne chese enye nsan a asɛe atoatoa so obi o si so no wa ofa yefunu bia na asɛe ofa yefunu bia na asɛe enti obi frem o se doctor manya miscarriages atoatoa so empregnant oware oso ware 5 years ni na wafa nsan ama na asɛe atoatoa so 4 times eno ene your problem bia wo bia no tutumrika ekope Obo Trinity na ope bia to na wo kumase ene ni mpotama tutumrika eko PFA pharmacy eno no ewo Tafu New Road PFA pharmacy ewo Tafu New Road okoho a dodo a ope bia no onsa ebeka bi Colinac ewo Ashtown oko mromu so a Misty Heba ewo ho dodo a ope bia no wonsa ebeka bi Arms Heba ewo Abrepo Junction wo sunyane eni mpotama tutumrika eko Green Light Pharmacy Mosaic Pharmacy ehon so okwa wonsa ebeka Obo Trinity wonso uwo sunyane a uwo techiman so a tutumrika eko Kente Royal House eho ena Obo Heba ya chira kwan ewo okwa no madodo a ope bia no nso wonsa ebeka bi Nkranza
monko adehyeman eye Dr. Obuo fie ho ukọ ho nso a dodo a upe bia no wonsa ebeka opportunity bi uwo Accra eye Ekus Pharmacy ewo Ashama main station Ekus Pharmacy ewo Ashama main station ukọ Tribe of Judah eno nso ewo Kaswa Tribe of Judah ewo Kaneshi ukọ ho nso a dodo a upe bia no wonsa ebeka bi Repash ewo Accra Okashi Drag Lane ukọ ho nso a dodo a upe bia no wonsa ebeka bi Nana Boache ewo Tema Community 1 ukọ ho nso a wonsa ebeka bi Dansoman Nana Boache ehwa ukọ adodo a upe bia no wonsa ebeka Obuo Trinity na ye numbers edidi juma numbers no aye 0249 0249 761 761 508 508 0249 0249 761 761 508 508 and now say 0550 0550 19 19 15 15 14 14 0550 0550 19 15 14 eye Obuo Herbal and Medical Research Center ye numbers a ye didi juma eno no ebia wako baabi wonsa nka Obuo Trinity bia ofre ye numbers na baabi a uwo bia no ye de be maka ama wonsa aka ye delivery enti menka se bia shopper ben me call ho no manya bi enti ebi ma ofre ye numbers na ye numbers no eda ye screen no eso ubetima frɛ numbers no na ofre numbers na baabi a obia no ye be deliver ama wonsa aka Obuo Trinity wonso wo ye bema wo de ye prostatitis o prostate glands no eye akurakuro aba ho anase ahonhon eno ene ye o problem a eno no sei time bia betima ma wo ye bema wadwonso ntentem obi oho time bia wadwonso ntentem bema nyane nyina no ene ye diabetes anase enye ni nyina ene ye kidney problem bebre na eye prostatitis eye ni prostate glands no eno ena ho atochima okonya Obuo Trinity na ebe solve that problem wonso wanya infection ama wo ye bema ama o sperm quality no akofom kra na chese eno no ebasa na wuntimi enhye obanyi nsen obetutu atutu asere wakra wuntimi nkunu na wakwa akoku ajankuku baabi a wo bia no tutumrika ekope Obuo Trinity na wonya ye Trinity na se bema ebetimi I improve sperm quality na wonso awo problem a ejina wo sperm no so no ebe solve that problem ama wonso watimi wotutu a wonso watimi akun aboa na se ono hu kani ahyiamu a eba afrimu aba utie wonso wanya infection ama obema no afon anase a chese eswate kra ama na ka ketekete bi te se crayon ba bia obia no kope Obuo Trinity na wonya ye Trinity na ebe solve that problem wonso wo de ye enamu sayare ne de edosu yiye pa ama time bia ensufita egugu ase osan so 80 cent ewomu ba bia wo bia no tutumika kope Obuo Trinity obi o wanya infection anase wanya white gonorrhea syphilis candida ne keka aka ho no enu nti time bia no nase rashes den egu nase na epaya ba bia nsuo no betene afa ewo ne sre hu bia no rashes esan den egu ho ama ne sre hu rashes agu ho prekese ama ne sre hu nyina ayetum ba bia owo bia no tutumrika kope Obuo Trinity na wonya ye Trinity na ebe solve that problem ni nyina ama wonso why den wade wo ho abibidro ebe kasa na Obuo Trinity ebe kasa ama how bia ewo wo so no ni nyina adwane afri wo so akọ na utie na wo kumase ene ni mpotama Ashtown ukọ Kolinak Heba dodo a opebia no wonsa ebeka bi Misty Heba ewo mrom Arms Heba ewo Abrepo Junction sunyane for muntutumrika enko Green Light Pharmacy Mose Pharmacy mubenya bi ukọ Techima nso a Kente Royal House Obuo Heba ye chira kwan ewo ho ukọ nso adodo a opebia no wonsa ebeka ye Trinity bi uwa nkranza ane ni mpotamu nso a ukọ nkranza de hyeman Dr. Obuo fie ho dodo a opebia no wonsa ebeka bi Tribe of Judah ewo Kaswa ukọ nso a wonsa ebeka bi Ekus Pharmacy ewo Ashama main station ukọ nso a wonsa ebeka bi Tribe of Judah ewo Kaswa ena afi Tribe of Judah ewo Carnation Repash ewo Accra Okashi Drag Lane Repash ewo ho ukọ nso a dodo a opebia no wonsa ebeka bi Nana Boache ewo Dansoman ukọ
tema community one so na na boache ho wonsa ebeka opportunity bi PFA pharmacy ewo Kumasia eye Tafu New Road PFA pharmacy dudu a opebia no okwo ho a wonsa ebeka opportunity na ye numbers na ye didi juma no numbers no eye 0249 761 508 0249 761 508 and now say 0550 19 15 14 0550 19 15 14 Obo Herbal and Medical Research Center your numbers are yedidi juma eno no o frey na ye beso wasene Yami in shop Akoma 87.9 FM on your TV Akoma Nsem Jumedi and one wash and with your bar who could say Sikano Yanje Emano on any yanje Unja Maneka na Uja Maneka basically near Danny Diano and now Unja Maneka near Nani Diano Unya Maneka near Nani Diano Bemana Oko Obo Cabe saying Uka Wabo Bear saying Jim Tarzan. Achia, you can in Abu my best saying Mufaka, Musaka, offended. until we're coming in Abu my saying 1005. But Will you see Jamanenka near Nani Diano? Ubetiano, Anna, baby, Ujina, no Ujina. Madame the Papana, and Jamana Kanye. Uja is Kanumana Kanye. Into me, and Omana Mizamla police station. into some into Nani Diano. And one no, and see, Yanni police needing Comosi and Nani Diano. Yanni see I did Comosi and Nani Diano. Asamoah, Yanani Diano and answer the end. Madame Yakwadane. Mamma won't be at this or I know dear Uniha, we say, Obemia Dane, and I Wijina baby, Wijina. Another one to me. It means Obemia Dane, made us say, we see ENT, your bed that name mum, no Bomodia say, we be sure who you were man temoho. When you're a Unsu TV, when your TV repairer, and now, yes, Sanya Mano, Koye BM, now way na Yame Adom. And when you would say them, obi them in chat to swing to them. But I would try you, so one try you, and you wouldn't know Yamias. Bemena. Hello, Marcus. Now, won't promote saying, Uncle Pardon, ya Yamias, ya back Dr. Mesa back. Sabre, ya drew, Yampomo de Yasuye, Inuwe, and a Dr. Mensa, Yasuye, and Casa Ewo. And inti meso say utiminka awie tutumika na yare bi to nkwa dia mentro ma yare emfa emu fom ana yare emfa nkonse do tutumika ne bra ya soye na fe yenhwo yemfa bibiduro meka bibiduro a eya hamma nunsini ene dutan ene ye de sa yare e wo ya soye Dr. Mensa de mnim se onye kotoko behe oye koto pumpuni ye ka koto pumpuni a koto anachire din a de ne ye nkwan a ye sa ne tie na koto ko behe ne de ana aye koto anachire na emre odi ne bibia enye yie sa na Dr. Mensa ye tie ye koto pumpuni ani nti de meka nyina ne say what Dr. Mensa din mesew men chance otoso mema yare enku ewiase obi benyawa efri yare na me fa Dr. Mensa numbers no entudwa fa numbers no na nyi wajapade eno pa na hia ye efi se numbers no betimi a tro ya kwan ene ya kwanche eninti meso se fa pen ana bidie na obenya fa de obenya bia no fa ye number edinkan eye 0532
92 92 80 80 95 95 0532 0532 92 92 80 80 95 95 yes I was 0244 0244 92 92 12 12 69 69 0244 0244 92 92 12 12 69 69 your number etwa to kra 027 027 11 11 73 73 551 551 sa numbers miɛnsa no nyinaa Dr. Mensa yɛ numbers mesrɛ wo a fa na enye wagyapadeɛ bɔmmɔden ne frɛ yɛn baabi a wo biara no sɛ wohia sɛ yɛde aduro bɛbrɛ wo a yɛyɛ delivery yɛde aduro no bɛbrɛ wo aburokyire koraa na awo a yɛde aduro no bɛbrɛ wo sɛ deɛ da ne da ma akɔ meka no mesi onipadua bi a wowɔ bi a wote sɛ kaa a buroni yɛyɛ adentia wosɔre anɔpa a ɛyɛ sɛ wokɔ na wobie kaa no bonnet no so na wokyɛke sɛ nsuo wɔ kaa no mu anaa afei nso ɔyɛ no deɛ kata so no utu na wohwɛ sɛ ɔyɛ no so ate anaa ɔyɛ no so ate deɛ a na kyerɛ sɛ kwan bi so no wo engine no ɛyɛ ayɛ mmerɛ sɛ nsuo no nso awedeɛ a utu kaa no a wanhwɛ a engine no bɛbɔ ɛyɛ saa ne teɛ ɛno nti onipa dasani bi a wokɔ na wodidi na wonom na wowie biara no mese wote sɛ kaa edurumre bi a wedeɛ no bɛyɛ mmerɛ edurumre bi a wobɛba fam edurumre bi a wo ankasa wotumi sɛ ohun kɔ yie ɛno saa no na ɛyɛ akɔyɛ sɛ kaa wɔyare anaasɛ kaa asɛe ɛsɛ ɔde kɔ fitam na onipa nso yɛ mu sɛ fitam ɛne hen onipa fitam ne sɛ obɛkɔ oduyɛfoɔ na ɔde aduro bɛka ho ne nyinaa ne ti ɛyɛ Dr. Mensa yaso ɛyɛ ɛne nti mesrɛ sɛ yare bi na ɛhaw sɛ yɛ stroke yare na ɛhaw sɛ w'ani na ɛhaw sɛ osisi sɛ wankasa wo ho twetwe numbness ɛyɛ ade a ɛdi nipa nya paa sɛbi wankasa bi a wapɛ ɛba ankasa unya Dr. Mensa nyankopɔn nam nakoa so ama nyankopɔn mese ne badin ko ayɛ aduɔkono enum ɛyɛ 95 ɛna nyame nam nakoa Dr. Mensa so ama ɔmo nso onyame akyɛ ɔmo akyɛdeɛ ɛne ntimi si uhia ɛba wopɛ sɛ onya bato na so a bra ya so ɛyɛ na yɛmfa aduroma unu ba unu kunu no mmra ana wo no yere ne mmra na yɛmfa aduro nka ho ɛyɛ tiawa wo yare bia ha wo bia na mako zebia me chance ameka sa asɛm we sɛ sɛdeɛ dɔm wo abɔnten a ɛdɔm ɛde wɔn nsa kyerɛ sɛ wo haw bi akɔma akɔsu nkyɛn ɛno na de bia no a na yɛ me dɛ sɛ mete saa deɛ no na deɛ yɛ me dɛ baako sɛ mete sɛ wo se obi num no bɔne a na waka kye nipa korɔ sɛ anaso obi akɔsɔ kɔ Dr. Mensa nkyɛn ɛba ne sɛ ɛma ho wohoahoa ho adentia efisɛ onim bibi yɛ maako so yɛ ka kooko a obi abɛka sɛ me wɔ kooko aduro obi abɛka sɛ me wɔ hwempɔn aduro enuro bia obi abɛka sɛ me wɔ bi na hwan na sɛbi o yɛ ka sɛ odi hye bi num no bɔne a obɛka sɛ wɔ na aduro ɛno ane Dr. Mensa na obi abɛka ɛno kura na meka no ɛnyɛ kyinye ɛni nti odi hye bi ɛwɔ hɔ na ɔnum no bɔne enubɔne bi a ɔnum bia me se yɛ nkyerɛkyerɛm yɛnyi bi mfim enubɔne bi a odi hye no num bia no makos ma obi nkyerɛw sɛ bra Dr. Mensa so yɛ me ka hye nyame die no monyam sɛ so beduro yɛ so yɛ a 5 days pɛ ɛne yɛde bɛto so ama ho 5 days ɛnneɛma a yɛbɛkyerɛw utimi na akwan na kwankyerɛ na odi hye na ɛsɛ nubɔne bi ɔnum bia otimi gyae mesi wopɛ sɛ yɛde nkyia ɛto so a yɛbɛma wo ankasa yɛne wato nkyia sɛ wode hyɛ no ɔnum no bɔne ɛdeɛ na ɛkyɛ sɛ obɛgyae ɔno a mese ade a yɛfrɛ no musie ɛnyɛ n'akɔnɔ da ade a sɛbi sent bi wɔ mu a ɛkyerɛ no bɔne no ɛnyɛ n'akɔnɔ da ɛne nti mɛntoɔ ma wode hyɛ bi ɛnsɛe ɛmporɔ ntete yɛnhwɛ awoɔ ya sɛbi nyinsɛm ɔhaw nyinsɛm ɔfeɛ nyinsɛm atete na nka wo deɛ wo ba ne sɛ nka ɔbɛkyerɛ anaasɛ ɔbɛba abɛhwɛ wo afei deɛ ba ne sɛn wabɛyɛ tɔsom ɛno na Dr. Mensa sɛ menka nkyerɛ wɔ wie sɛ wotumi nka a wode hyɛ bi a wɔnom no bɔne no mɛnka so wasɛe mɛnka so aporɔ woba yɛ so a ɛbɛma naduro ɛyɛ tiawa deɛ hia nya sɛ ɔbɛfrɛ yɛn yɛn nɔmbɛs na egu screen ase no bɔ mmɔden a ne frɛ yɛn yɛnhwɛ sɛ wobu sɛ obi sɛ sɛbi hwan na nanum yi nka ɔwɔ no aduru a obi abɛka kyerɛ sɛ Dr. Mensa halitosis yare a ɛtete nipa paa wɔ abrabom yare we ɛma yɛfro nyɛ ɔya yare we ɛma utim paa yare we me se ɛma ho baabi antwetwe
nanso deɛ mpɛ sɛ meka kyerɛ sɛ ɛyɛ nimguaseyareɛ wɔ asase wei so ɛno nti wode hyɛ bi wɔ hɔ anaasɛ wankasa wokasa a w'anum yi nka maako so obi wɔ hɔ a sɛbi ɔbɛkyerɛ wo mic ano koraa kasa a meka kyerɛ wo woanhwɛ yi a mic no gye sɛ moyi mic mmua no nyinaa na moasa asesa no ade nti a sindili kaeɛ ɔse sɛnte nko a mɛsrɛ wo wode hyɛ bi wɔ hɔ ɔkasa a n'anum yi nka yɛkasa nka a sɛ biribia na n'anum bɔn ebi a pampan no a ɛreba no ɛnyɛ ne nyinaa nsa woba yɛasoɛyɛ a yɛbɛma waduro no a wɔtwe mmienu pɛ yɛde woto so a ɛnka no baabi efiri biara no wobɛnya ɔgyeɛ ne nyinaa yɛ Dr. Mensa ne nsa no adwuma onyame de akyɛ no yɛka stroke yareɛ sɛdeɛ obi anim 2016 ade a Dr. Mensa yɛ no kurom ha na nyɛ asɛm ketewa saa na Dr. Mensa akyɛdeɛ no da so ɛyɛ n'adwuma onyame ɛda so ɛde akyɛdeɛ no ɛdom nako a ɛne nti me se odi hyɛ bi anum yi nka bra ya so ɛyɛ mako na nipadua no nyinaa de ekuta nipadua no nyinaa yɛ adwene ma hwɛ adwene no enko yie a obi bia wo yɛ bia no sɛbi enko yie ɛne nti yare timi ka nipa na ma aka adwene no me se wo a wadwene ɛwɔ fam wadwene ayɛ senkuto wadwene ada brana Dr. Mensa mfadura watu ne din sɛ retmen powder na yɛmfa maw na yɛnkyɛw so do besia no marcos baabi adwene na da koduru bia no me se adwene no bɛka nya no ho wodi hye bi okɔ school akwara bi okɔ school pɛ so ohunu adeɛ pa panimu bi so osua deɛ wo pɛ so ohunu adeɛ pa panimu bi a yare aka no ama adwene no akɔfam no wodi brana yɛmfa aduro nkan na me se de bia me wie me nsɛm na ade ana me ka ne sɛ ade a yɛfrɛ ne sasa wanhwɛ bɛbɔ watraseɛ ade ntia nsɛm a yɛkeka no nyinaa wanhwɛ abɛka sɛ o Dr. Mensa saa na bɛyɛ wo na wote na yare ɛdi wonya ade a yɛfrɛ ne sasa ɛbɔ watraseɛ a ɛma wankasa wabrabɔ a wobɔ no me so nhunu hu no da sika bɛtɔ nsɛm opa yɛmfa ɔboase goldmans nhyɛ wo nsa yɛmfa takwa deɛ ɛmɛka ho yɛmfa baabia ne deɛ no ɛmpiw so me se sika no nyinaa bɛhye ade ntia sasaboni bi di wachi ɛne nti na Dr. Mensa se me nka nkyɛ sɛ brad na yɛmfa ahama fikɔ ɛnka wo wedeɛ no na ɛnyɛ nwono baabi a sasa no firi bia no ɛnsan kɔ n'akyi mɛsrɛw saade no koraa no yɛ busua mu nsɛm a Dr. Mensa aduru a wato ndi sɛ sasa aduro no ɛbɛma wo sikasɛm agyina ɛbɛma wo ankasa wakwantu a wopɛ no bɛyie wankasa wo bibia wo hwɛ no ebetimi akoyie ɛne nti awia wo timi nka de nya so obefa ye numbers no na yi wa japade mesrew mesi aduro abibiduro ye tene de onim Dr. Mensa onyame nam no so ya nwonwade a enye asem keto akra mesrew a ye numbers no ye de tudwa na afa ya pagye emu se ehiawo anase wo pese unya ogye nko ade a obeba ya so ye Dr. Mensa ye numbers ni enie There was 0244 92 12 69 0244 92 12 69. Yes, I was 027 11 73 551 027 11 73 551. Your number chat to 0532 92 8095. Marcos, nanim Dr. Mensa, your WhatsApp line. Ebi a opeso ye sima te. And no ye 0244 no 92 12 69. Sa number sin nyina no o fan o friend ya. Mani nyo japade on sabeka Dr. Mensa. Kumasi ye wo kotwi Guinness Depot e hwa na ye wo enkran so ye wo Madina Zongo Junction baabi a ye wura akompreko Canada Japan na bro nsan no wo no ase pe e na ye wo Dr. Mensa Dr. Wonder semenhia e ye din ba ko ye mpese me ka tron say God bless no one cares yame inshallah. Let us say aha Akoma 87.9 FM okay Onia TV yenko Ome Herbal Center Emra Sisia Bar clinic. So when you have one dear Yankopon Nesi Ababe or de be a Macassa Nini befra. You want Senchani be or where better di away Nini so. And I just say Nini befra. Ubu who and dear Sabo, Ubu and dear Sing we see, Ubin so and so etan Nino Esso, Ubin so or has to be for a chili bar, Ubi who say Ubina air ban any panish at Tanya for far netum. Nanso say Nipano a man or oh, who Nimuni say a fear Nasi Kufine bay, a Nina Efra Nebo Kaya, Ubin so cry or one and you see, Ubi
deɛ yɛ no kusukusu obi wɔ hɔ a n'ani no baako hunu baako nso so ehunu so ɔtenatena ho a deɛ afira no a ehunu no ɛbɛba abɛka deɛ ehunu no ama ne mmienu nyinaa afira obi kura nso so wɔ hɔ a sɛ yɛsɔ adeɛ sɛ na sɛ yɛsɔ bɔɔbo a anaa lighter wobɛhu sɛ bɔɔbo baako pɛ no ayɛ mmienu obi kura nso wɔ hɔ a bɔɔbo no nyankontɔn biara ntwa ho nhyia a ɔno wɔhwɛ no bɛka sɛ nyankontɔn atwa bɔɔbo no ho ahyia anaasɛ de sɛ deɛ bɔɔbo no ɛhyɛ ɛbɔ emu no ɛyɛ ani no na efira ɛna ɛbɔ nkaeɛ nti sɛ ɔhaw wei bi ɛɛha wafa namba no frɛ bra na awurade mfeɛ so mmoa wo namba no ɛyɛ 0594 87 39 69 0594 87 39 69 ɛna 0550 57 00 75 ɛno nti no baabi biara wowɔ a wowɔ anim haw nko ara deɛ sɛ tutu keka wowɔ ne saa anim haw ne deɛ bra ne awurade mfa me so mmoa wo ɛno akyire no wowɔ saa nyalewa a mebɛbɔ so yi bia bɔ mmɔdena ne bra sɛ wowɔ kɔmpɔ asthma stroke awɔ hernia mepawkyɛw saa wɔ ha wei ni deɛ memba ketewa koraa ma wɔduru a wo ho bɛtɔw kɔmpɔ ɛbɔ me ne emu kɔmpɔ goita ɛbɔ me ne mu ɛno ne tumi bɛhyɛ nipa menim sɛ nkora bɔɔ no woba na sɛ yɛma wo aduro ne bi nom na sɛ wode bi sra so a awurade fa me so aboa wo apepa ne nyinaa firi hɔ ɛwɔ abere a yɛmfa se kae ɛnka ɛno nti kɔmpɔ asthma stroke awoɔ ɛna wohwɛ deɛ a mesrɛ wo bɔ mmɔdena ne bra na awurade mfa me so mmoa wo mesrɛ wo ɛnɛ yɛ ama bayi no sɛ asthma wɔ wo so asthma no deɛ ntimi yɛ ne sɛi no bibini bia ntimi nhwɛ wo gye sɛ me ne nyame ɛde ho adom akyɛdeɛ ho nnuro adom meɛ ntimi manipa mmiɛnsa sɛ asthma ni bi ha wo mepɛ deɛ ha wakyɛ woba na wo krataa na ekura wɔ no ɛmo 5 years a ɛno ne deɛ ɛfo menhwɛ nkyɛw na sɛ asthma na ha 5 years a doctor aka akyerɛ wo a wakɔ hospital a yɛbɛbɔ din wɔ ha wo bia anim ana yɛde bɛkyerɛ ɔbaa pakosa wɔno wɔgye hospital ni tum a na sɛ yɛ kɛse a ɛno no mɛhwɛ akyɛw na sɛ yɛde ahyɛ tokuro bi mu a wobɔ din kura no wɔnim deɛ a yɛmmɔ din wɔ ha wɔ so wɔgye tum sɛ hospital wei ɛwɔ nkena yɛ kɛse a na sɛ wɔkuma sɛ yɛ kɛse a asthma no mɛhwɛ akyɛw me deɛ duro no bɛkyɛw na wadanse no da mɛba ha no me no aba bɛka enti sɛ wɔ asthma ni bi na sɛ woni sika a woba ha me de manipa mmiɛnsa mu nyinaa monyɛ ma ɛmɛma ne ntaa mpa danse an enti mu nyinaa monyɛ ma mo ba saa asthma no me deɛ duro no bɛkyɛw kwa ɛwɔ ha wo deɛ ɔbaa kokora afrɛ me a me deɛ duro no bɛba ha na me deɛ duro no abrɛ wo wonom bottle baako ne wie adeɛ asie no san bra bɛka na amansan tie menim deɛ meka ɛno nti yadeɛ bia ɛha wɔ no a ɛtete wɔ no fa me namba no ne frɛ ne bra na awurade mfa me so mmoa wo afrɛfoɔ no a mofrɛfrɛ no mikasa wie a ɛna mɛpeke namba no ɛno nti nkasa namba no ɛyɛ azaa ɛna line no nso so wɔn ɛso ɔhye ɛno nti sɛ ɛyɛ nansa na wɔtwe koraa na wɔbɛfrɛ anya mu a ɛma wɔbɛ mu wo deɛ kɔ so a ne frɛ ne yɛbɛpekew na wɔn nso so yɛpeke deɛ ne na sɛ wɔn ho koraa to wɔwie wɔmi hɛ ba akra ahodome runabout ɛna yɛwɔ ɛna kumase nso so no yɛwɔ ebuakwa sɛpaase no wobɛsi ɛwɔ sɛpaase ga wɔ mesrɛw akra no wo ba yɛ buuki ansa na yaba wa muki na sɛ woba de a mesrɛw da bia ba bia mɛtena bia meka sɛ yɛbɛma wakɔ enti wo ba no afrɛ ne yɛ buuki o sɛpaase deɛ da bi yɛ muki utu kaa na wofa wo kaa no ano na wo ba baabi bia wowɔ no a wopɛ sɛ yɛmfa aduro no bi mmerɛ wo no mesrɛw yɛde aduro no bi bɛbrɛ wo ɛne gye sɛm ne sɛ mede aduro no eba a menni kan nye wo sika ansa daabi me package no ani nyinaa na me de abrɛ wo na sɛ wo nsa kan aduro ni wie a na wasan de misika ama me saa na me ye no omo de ba de wo de beba nipa no just aduro ni boa no nko ade a sɛ wo gye waduro di ama me wo nsuro wo gye waduro di obi ya wie na no refi ne ho refi we refi no obi kura wo ho ama me wo de aduro no ma ne saa no a aboa na wie no charge na wo de to no so no wetimi betu akora aboro saa emanfo ni mu saa eduro na boa na wie no di obesan ba ba ya ama wo no enu nti wo haw bi a ɛha wo no fa me number no frɛ ne bra afa stroke ed what form team ama wa no akyea ama wa ankasa wo fa adwojo be ma stroke akum be ma stroke no dia aye wo bia no pa cho fa me number no frɛ ne bra na awurade mfa me so mo a me pa cho diabetes ne pressure edi stroke ba saa wo haw kro no asen frɛ ni pa ni
na diabetes ne pressure no say the stroke will bra wabon to tia forma na forma yodofo Okay. said the watia fufu anasa mattress so no anasa wo ho ana na ho ehyehyɛ me pa cho so na ho hyehyɛ sa na so tia form na dofo sa na so wo pressure na diabetes ni bia one the stroke eba esen frɛ ni pa ni enu nti famenam ba no ne frɛ ne bra na awurade emfa me so emoa wo enu akyɛ no wa wo ba akora no wentimi nkasa waye mum obi kura wɔ hɔ a ne ba no tene nsuo obi kura wɔ hɔ a akora ne ntimi nkasa no wɔnsa ntimi nante emanfo kura so yɛ nsuo ba wo de wo ba ka kyerɛ sɛ doctor de nyame nam wo so ayɛ no fa ho video ni bi ho adanse ni bi kura ɛkyerɛ me what you say enu nti famenam ba no ne frɛ ne bra na awurade emfa me so emoa wo enu akyire no woyɛ bɛɛma woayɛ mele wɔ mpamu pam bɛɛma wontimi mɔ adwuma wɔ mpamu ti enkonko no no mɛɛma aduru bra uba yɛbɛdi kan de wafa mfidie mo screen ni padua no ne ahwɛ wɔ hawa abɔwura ni padua no manti bɛɛma na ntimi nya adwuma no obi kura wɔ hɔ a ne bɛɛma na ntimi nya adwuma no na aduane die mu enye na waduane die mu nya wo no mɛɛma aduru no a chinchina aduane die no wonse say mu ono ebe de wo be ma na san ya adwuma enju konom se bi mesre meka China fo nuru a ebe bo 3 days na chie na fe wo be ma na be ye fredededede enu nti be ma wo de boss wa na ohu esa na wo be so to aso a wo be ya wo ntimi nto aso biem afi be ma wo be ma no edafo mutima entimi nya adwuma kora no mesre wo bo modini a ne bra ne ye ma wo duro no nom na awurade mfa yɛ so nyimu a na yɛde aduro ne ma okra na yɛdi kan screen ni padua na hwɛ ni padua nim wɔ hawa abo wura ni padua nim obi de yɛ diabetes obi de yɛ kan sɛ stroke na akum ne bɛma obi kura de yɛ pressure aduro bi a wano no nom enti ɛno no saa no yɛ ma wɔ bibifo aduro pressure aduro de aduro na ma ansa na de saa mɛmɛ aduro na yɛ de bɛ aka wo ho ɛno nti fa number no frɛ ne bra na awurade mfa so emu a number no ɛyɛ 0594 87 39 69 0594 87 39 69 ɛno nti me pa cho sɛ wotie me na nyale wa me bɔbɔ so ani nyinaa no ebi hawa fa number no ne frɛ ne bra afa ebi a wotie me ojo nso ɛwɔ kɛtɛ so woyɛ panyini ana woyɛ akwara mami saa wo ha we say no ɛha adwene pa sɛ wo bi nso timi ba ɛba wo hɔ a ɛno nso so no nipa mienu mɛhwɛ akyɛ wo mo I see ɛno nso so enipa mienu mɛhwɛ akyɛ wo mo ɛni gye sɛ mo ne sɛ uba omi heba clinic de nti me gye me ho die no me ma woduro no me de mpai bo san taa wachi wo hawo no sɛ ehia kwankyerɛ nso so a me de bi yɛ de bɛ ɛka ho ɛno nti mpai bo yɛ adwuma ɛwɔ de mpai bo ɛyɛ ɛna no akyire no so aduro nso so yɛ de bɛ ɛka ho a ɛta akyire ɛno nyinaa mu no wo ba no yɛ san de mfidie ɛhwɛ ni padua no mu ɛno nti wo mpɛwe na apɛntɔkwa nti me bonya lo wani nyinaa so a yade ano ɔden na ehu na me kura me suro yɛ nifra ɛntena se man ni mfra ɛno de sɛ ani ni tutu ɛkeka ɛwowɔ ehunu sɛ bɔ ehunu sɛ nwusie ensuo taa wani ni so yɛ kusukusu wisi mesrɛw fa namba no ne frɛ ne bra na awurade nyankopɔn ɛmfa me so ɛmoa wo ebi a doctor ka kyerɛ sɛ entini no a efiri w'adwene mu ɛba wani so no entini ne ho atete entini bi mu kora SCC me pacho fa number no ne frɛ ne bra na awurade ɛmfa me so ɛmoa wo yɛ number no ɛyɛ 0550 57 00 75 ɛna 0594 87 39 69 omi hair by bu akwase pass ne yɛ na akra so yɛ awudro me run about nyame inhyira mo pa amen nyame inhyira won so papa ya mamu nyina papa pastor Julius Akwaba Akwaba evangelist Akwaba pastor Julius Marco I'm chatting for na me ma happy birthday when you feel na say Nicholas Osu ono say o man edofo pa so for mama Lydia Owusu so family Lydia Owusu man happy birthday or Royal House Chapel now Mama Lina the buy said and be man say yan wishing it mama happy birthday I didn't show up na until name Lydia Owusu ma the story na complex kakra a very very complex kakra now the medical can try the two nipa so ma na especially the issue of rape case in this animal no kuno wonye ya on say rape dey nya boss one dey go prison obenya ho atete a be hu say nye no kore na nya ade no na enioma asai
Enti normally ya na duabɔ no na nkɔfo de tete ɔmo ho. Waka te sɛ sikayera adwuma mu na bia obi sikayera yɛsi yɛpɛ. Obi ase nyɛ ɔno a duabɔ no na de bɛma yɛhunu. Obi sɛ wɔne na da was wɔne menda duabɔ. O store o tiano aba o pesika hu o se enyamia o se omebodua enti ade bi ya ade a ye de tu nipa so a o nhye na nim hwe ya na ye fi se duabɔ no ene de ano yi ebeba na me susu se ya nso nti na ya na saafo no omo ye sa enti de oboduo de ode ntroto bi so ma ne mienu nyina enkyera anya papa sa nemum ade am pese mitufu no se ye nhye no so se ne obe bia nso de obegu bia betwa wo a wo de asem to obi so no wo betwa so aba ana do no so bo odua ku no so betwa so aba nya se bia wo de nto atom so nti waku na fala sa o dabi na nipa ku ye se dafo nti wo so betwa so aba nti safo ne mienu nyina no wo asodie wo mo actions no ho na mum ya na me kan pese mtufu se de o start no wo a wo de atoro to obi so nti na wo twa atoro so ye nua be ma di sakula yo sabi on repu wa denti na ukutwa ntrato no so denti na ukutwa sa ntrato no so ona Brian so ne ho nsem no doso ne ho nsom do baby when you na do say obi say me na me so the tea say anasesem ba say basa me asem kwa de me bi da say obi akokora te say obi timi invite say bla be so the TV man na akofa nsem hanyan na de abanti bra no so me sure say o problem after that case you know ma on to na bra boyi because ne ho nsem no doso too much and it doesn't really make sense biasa and shouldn't toss me want to no ma na on na bra boyi because ade bi wa ene bonne sense na onye but ene bonne se na ade no so ne bonne se nko ade a ye de bonne no ebebua wo na otu abusuafo no ze ka se ejaduabo no ejadua no se se ahwe be die wu because now nkomo na e kono ya kire se enye no kore sa no mo de atoro na atoro so ono so abodua no de obi ebetimi ade wu now ntina ye pacha set o me nkonko dan no na ono so sika na odemand ma na me catch abusuafo no ka bia e odua no ho bia se so me fa ano de e omo adwuma se so mo ye no omo mfa na asomdwemra anya sa na se so okay minya sika bia nkonko yes adwuma na ne enka ho a mo nso na mo wu nti omo mfa sa aka no na abrantem so se de kasa wate asa re se no nti ase but se wate ase so obedan de ne nko dan na mfa asomdwemra na omo nso mfa omo eho eni ade a ya we are sitting chat so you want baby yi we baby in mini ho usuni ho why na be do dance and na wo pa dance for so aye why na wo ko yi no why na be gina wo nti se edru bibi se ya eya na me enhu mo ba anhwa adua no bobo be 40 unso what ye nsuo no kra na ebi wo ha wo ntumi nkaye o obusa no nsuo de bobo ye na ebi wo ha atete afafa so eno so ewo de be ye wo nti me de me sra ababa wa yi papa opoman me sra mu samu wo mo haw bi a munyi sa haw we mfiri mutina baabi na se obi akoju obi girl o so obi so e kan wo obi ani wo bibi ho a me sra mo ma ni nsi ho a base ho no mo kwa mo nya de sesa mo ye mo wi a mo na ne mo ko na afei de munya ise asem we hu no e na mo be hyeda e dia baba be hyemu a enka ho unse obi wo ha o mo ha no ye sononko na bibi kitwa bi be bo mu na eturi na peja we wone dom nti yesere mo ma ne nso kwa ba bia mote ye no we kofa we ba ye besie enye papa obi aso wodofo obeta na chi nti yesere mo ho no mo ma ne mpem na asumdue emra ba bia mote ne kama ana wo ba na se wa mfa nwuram wo ba no obesusu mu wa mfa nwuram enti di asemwa TV no na afiri wa abo TV no to wakoto foforo di ama no enti we ye di asemwa we me pe TV dada na masa aden woni ne wo hawa na me pe TV na TV fo mo ya enye say sit down in be ye
TV na jene wo ye ho hwi a enye yi wato bia ma se me pedada na se nipa na wo pe na sem wo pe na sem eti na make us say Ibere wa konya we dia. TV we ya say na dia bro nti Adi so e home use kra na akoto. Onu so akoto mo no dia bro. Eti ye den na wo pe ni sei ya eya munya nyema bi sa o na ene na obi asem aba ochuma wo die betimi ato aso o papa jaja wo ye no oh ni ja kutu pa na wo hye wo ba no na wo ba na efuru si ha na wo furu fa ha na wo furu yesei e na wo kan se wo de nani na ato ma course na kadia no wona ne se so pa wo pa to nya se ye na ni dua no ye den efuru wo ye na ni dua ni efuru wo na chese no kura bi ye den e hye ba bi ye na ne dia na chese wa woni se no kura bi wo ba bi Yako ye nyina wo se dua no ne na. Okay. Ba bi e be wura bi ye ko sa at least for wo se dua no ne na. Iti chese no kura bi wo ba bi. Wo ba no so yi no kura bi apie. Adai na mutimi hye ni pa ahoro ba ma ne ye de eni kwan se wo yi. Enti mesra wo papa ye ba biem. Se yi wo de nani ato. Ma akoni na bedwafo se sika bi akọ ba bi bia emfiri ho ne ye na ne dua no ye de emfiri ho. Na ha no. Okay. Na ha no. Na ekutia ni wura uhunu na wo bo na ekutia ye se mo aboa bi nchi aboa bi nua na aboa bi so mfa aboa bi anu nkodi agro uhunu na wo yi na hi saa na ansha wo be ma ono so ye de enye eti papa ya ka no twaso mo ma ni nsi na ye na ni duane mfiri wo kama se be ya I want to aso ma menya haw e wo mo haw kitikiti we mu enti me de mesre na asudue emre fie ho na bibia enye kama wo ba no onu na ekofre no enye o papa no de ne pe ekowura wo ba ne de das me so das evangelist me de ntwato so asem na maker ntwato so uwura fi asisisi a prisons ntwato so a wanya kamafo amanipa edi sensem be wo ade mi nhunu ye ensi ye na mitimi pam ne kaba ene slit na me di hye nipa no utwi tuo de bono a nka mfa so so na wo de sika atwa ne ti kora nka ye asem na efiri wonu mu ba se wo ba ye repu no mantem obi a ti sa branti wako repu sisi ya musa ka se enye no kora nipa na etiye no e de koye no wo betumi akọ hwehwe wo mu asa ka chirum se o mu nsa mra emeka se enye no kore ewiase wo yo fo nsa ahwe wo nsa opoman ade na wo ye no wo bekọ akohia bi obi be ye wo bi no hu se ede anase enwun wo ne wo baba ni nyina obi be ye mu bi de mo nyeye obi de beto mo so amumu obi be ma boka e ka se wo bo enemre as bi papa se asem bi si maami bi ne kora senka one mama na wo fa mama ko wo ma edi wo fufu na ede na wo ma ni buye wo ma ti ni bu asem fa hye ma ko ba wo se ko pe me wo ma no a enkoto ko pe wo ma no a bre me ma mi ti si nwure wo ko pe wo mo na nwure ma no ko hia bofo no bu so kan nsem nyina na o kire na dura onti na o fa nko kire wo ma no a ma me ne so wo pe na ebe kesi ani no fa no wo mama ne free sa da no sa duro no nipa da se ni bia ne kasa ebu pei on fan kire so enne ma me na nya duro obekire wo ma no na aye pepe na esi ani wo de na ade ma no ewiase wo ka woni ahye kwana ontimi nde ne ho a ka hu sa nso bokwa akogina wo bi enti yemfa nya futuo ewiase we nya papa yinko na ato nipa bebre di nipa gina sa point etisa o mu nya ho twabre mama das na mama kan cho say ye wo uncompleted efia enei chese ye ton efie no ye nsinwe ya hyehye no fefefe kama enunti wadawroma bomodia ye 4 bedrooms 4 washrooms ewo mu living room ewo mu kitchen so eka ho bi chese ye kama me pacho efie no aye ton no ne number no ne ye di afi TV no ase no
number no ene dasie no fa ne frɛ number no ene yɛde ato aseɛ no fa ne frɛ na ene niane dia no a wɔtɔn no eni nkɔmɔ sisi a ne boɔ no da fam na ɛyɛ kama so ɛwɔ kumase ɛyɛ putuogya ɛna ɛwɔ bosomtwi Lake Road ɛna uncompleted building yi ɛwɔ ɛno nti tɔ na hyehyɛ no yɛne sɛdeɛ ɛwɔ ankasa wɔpɛ 0505 52 7261 05 05 52 7261 05 05 52 7261 mo ayɛ a mofrɛ esi production lines ne so wei deɛ efie no number no ɛna yɛde ato soɔ no ɛno nti sɛ wante me bobɔ no wante kora wo deɛ fa twerɛ sisi ana screenshot fa phone no etwa 0505 527261 efie no ewo Kumasi Aputuoja Lake Bosumtwi Road Fresisia na any owner no any hu nkɔmɔ na ɛmɛyɛ wo deɛ afebɔ saa so ɛne ɛwɔ 4 plots ɛno nso yɛtɔn na ɛno no ɛwɔ adwumakase kɛse ɛfigya kɔ abere mɛnsi no emu asante mantam yɛ mu ɛyɛ 9 ne ato fence ɛde afa ho wohia baako ebetwa ama mienu ebetwa ama miense ebetwa ama odogu ɛnan ne nyinaa so na apa wosika bɛso yɛbɛtɔn ne nyinaa so ɛde ama wo mansom bia ni saa asase ho frɛ 0542 703 571 0542 703 571 ana 0543 789 604 0543 789 604 Fresisia na edi ho enkomo na yɛne ankasa ma de nyina ma vida ɛwɔ Fox FM ɛhɔ ɛna wodi ne dwuma na ne kunu ɛfiri mu nyame yɛ adom ɔkyerɛkyi memene dai ɛna yɛbɛyɛ ayie no ɛyɛ Elder Samuel Yao Ejay aka Elder Ejay Pacho Monfa ento so emame Elder Samuel Ejay aka Elder Ejay wafiri mu na nyame ɛyɛ adom a memene dai a yɛbɛyɛ wake no ɛwɔ ɔmo ankasa fie ya ɛwɔ ebuakwa Apostle John Pra Junction ɛhɔ a ɛna ɛwɔ ne yɛbɛyɛ wakekeeping no apesere ebuakwa ɔno ani fie Apostle John Pra Junction hɔ a na yɛhwɛ n'ani akyia na memene da no ɛba ɛhɔ nso yɛayɛ awufo som ɛde ama no ɛwɔ by Spirit of Fire Ministry ɛwɔ ebuakwa abandenden na yɛwi ɛbɛba bɛtena se ɛwɔ ebuakwa RC School Park hɔ na afei yaba aba abɛyɛ yie na kwasiada August bosom ne de ɛtɔ so dunsia kwasiada ni asan akɔ Spirit of Fire Ministry abandede hɔ na yakɔ akɔyɛ ɛnase asɔre yɛwi a yɛbɛsa bɛsi nkonya ɛwɔ ebuakwa RC School Park hɔ na yasan abɛtoa ɛyiyɔ no ɛso nti ma vida abusuafoɔ nyinaa yɛse momma megya yɛn ɔkyerɛkyi memene dai na yɛnkogya Elder Samuel Yao Ejay aka Elder Ejay ɛkwan na ɔnkɔda Abraham Kukumo afei yɛnkɔ ahoma no so na atiefoɔ nso mmerɛ mu sɛn ɛna wadwene ɛkyerɛ wo ɛde afa ntwato so a yɛtwato nipa bi so ma awieyɛ ɔmo kɔdi nsɛnsɛmɛ ɛwɔ prison na mema yɛ wo TV ma wo ewi akyire no yɛde abɛtum sɛ ne 0322 0243 114497 0243 114497 and after 0322498035 0322498035 but you check about me 0243 114497 and 0322498035 Channel Soma me say Josie Fashion na dawroma wono na ahye me atade Josie ewo Kumasi bomb so meet me the sports edition wudi ni baby akasa free hello wudi ni baby akasa free no hello wudi ni baby akasa free Ako. yes Me kasa fa Accra. Yo papa yet Accra. Me pacho enti wo wo TV no na time no enni ya afa enti yen kasa na phone so why Madum no okay yen kwen me pacho nchacho so no enye enti de ga ni papa ye no omo njai anya sa ewo bem enti me da mo se pa se adwa pa mo ye yen so ya da wasipi wodi ni baby akasa free
Oh, kafra went to me and you know so. Enti Fred Jones is a sia na on paper money many na and fama sia 02 43433465 within a baby akasa. Okay, Papa yet. Ma pacho mama do asa han so Joseph. asama o kano papa ni betimi a unti na sopam on pe program a unti na sopam ne duabo no nkoda ne duabo na ka bia wabo bia no on fa ne ka Me that say Papa within a baby akasa. Hello? Within a baby akasa free. Hello? Good afternoon. Within a baby akasa free. You are Bolga. Boga Papa yet you. Me pacho won kan che bra ni se dua bo mo na ni we gure ni ma se pa ba funa bi so se mbo dua. Me that say on also the no within a baby akasa free. hello Within a baby akasa free. pacho mkaza popo For you come yet you. Papa to me and foul. She's at the Roma. One also and I'm a rig now. What you dear ship Master Sports Stadium. One unity oil no and a edition anymore. But my na efe she's a sia wig be a whoop so the choir wedding and answer the quarter bedding baby a who could be a we having papa no a she's or no and a bema be open baby my best juma she's yep work and pay tis obey to me I pam weeks at the Mayania and also friend 0249 155 0249 155 aha and yeah the most intimate phobia ABM yeah the sports and it was so busha penny samia champion ni team nina one FM 87.9 Fufu asante optim Akoma FM full party kayo yonya no ayo a free emfienum nie ana Akoma FM amakoma sema asantemai ane kanamai adi fufu free the biggest fufu party our Ghana afije apostle Saturday 22nd August 2026 and a badru pako shop ejumadi na sase jumadi na apostle our Asokwa Municipal Assembly opposite Makion Pentecost New Asafo churches school park no so Akoma fufu party so person boy be another my bunch bodia atosodia Akoma FM 87.9 0246 766060 the 5th edition of Akoma fufu party Kaisa date Saturday 22nd August 2026 Akoma fufu party proudly sponsored by Promo Tomato Mix. So your local food, so your continental food, a stew, a soup, your piano, we are Pomo tomato mix. A powerful can be an AFR deodorant roller for fresh and comfortable long-lasting dryness. Open the tour. 0544 726882 or here seasoning powder. Your flavors that is a chicken, beef, goat, jollof, ginger, garlic, pagati, and a Akoma FM 87.9 5908. Last show insecticide powder. A kumu Yomutu, Yomanamfo 0246 519012. The Dima Faba Clinic, Dr. Time Dasho, a Brokago. Also the government hospital 0244 774 282. Body Crown, fresh and frozen food. Now I yet say, market, or chicken, fish, sausage, gizzard, and the car. Fraying. I was 0542 769 251. Gentleman Dental Clinic or at Tonsu High School Junction. The Patra Bus Saint Wasama. Akodai Gentleman Dental Clinic 055 Akoma FM 87.9 Grow Fiber Tonic makes you grow fine. Yeah, the Ghana, yeah, Coco, and I 0244 596532 and our cooperators no that your natural helps here and the day 0245 105476 Akoma FM full party opa over two and quite different Paya Etiasa Kumasia baby o team fufu on an epa no abe fufu no nemu kai sa Akoma fufu party yo ya no you are a free Akoma FM 87.9 Kumasi.